Rules ne adeɛ na ɛnyɛ yie. There a lot of questions has been raised our women's banking no, bank ne ho. Na His Excellency sɛ wɔn de nneɛma nyinaa atoto akwan mu akyɛ sɛ aka kakraa bi na mmaa bank no ɛba abɛtena ase. But we asking ourselves sɛ, what is the preparation so far? His Excellency sɛ ɛmaa bank ne deɛ, ɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa fa nhyɛ wɔn tirim sɛ ɛmaa bank no n'ahoɔden aba a wɔn gu mu a wɔn yɛ awie biribiara ti ɛnkyɛ koraa ɛmaa bank deɛ yɛbɛhu sɛ ɛyɛ adwuma paa, ɛyɛ adwuma gidigidigidigidi. Ɛno nso ɛwɔ hɔ. We have a lot to talk about. Deɛ Kennedy Ohene Agyapong aka, Dr Bryan Acheampong ne performance a ɔpull up during ɛyɛ election na ɛnra nanom so Akwasidae, the first one na in fact nnura na ɛyɛ fɛ na wohwɛ IGP ni polisifoɔ mu a yɛfrɛ the royal ladies. Oh, it was so beautiful. Adeɛ na ɛfɛ papa. Ah, na ahwɛ sɛdeɛ ɛmaa yɛ yi, polisifoɔ mmaa yi ɔmakye na kyerɛ sɛ all in honor of His Royal Majesty Tufo sɛ tu na sɛ ɛfɛ kɛkɛ, ɛfɛ. No nso wɔ hɔ wɔn a wɔnya promotion from there. In fact, it was a beautiful moment. It was a very beautiful moment a ɛno nso kɔ so Akwaside di kan kra afi mu no. In fact, wohwɛ footages and nneɛma, oh masa, adeɛ ne fɛ. IGP ayɛ adeɛ paa na ne nyinaa His Royal Majesty ana yɛde animuonyam no nso so ɛbɛhyɛ no a kyerɛ sɛ ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ. Ɛno nso hɔ. Alright, yɛfrɛ Nana Kwame Ɔnso Nkwantam sɛ Nana Nkwantam sɛ ɛne anɔpɛ magye peneɛ sɛ ahobrɛasɛm mu ɛba abɛsom wo. Deɛ ɔsɔ ɔte, deɛ ɔsɔ hu bi anɔpɛ, we are ready to serve you. Kwame Agyako will be joining us. Barbara ɛyɛ producer ɛde ɛma anɔpɛ yi dwumadie yi. Kelvin mo nso wɔ MCR a wɔn kyinkyim nneɛma paa. Obed mo kyerɛ sɛ team no nyinaa yɛ ready anɔpɛ yi a wɔn ɛsom na Amber Pa ɛne Orlando anɔpɛ yi they are in charge na wɔn take over na wɔn nso de sports no aba. There is a lot that is happening ɛwɔ sports ni mu. Wɔhwɛ Man City ɛnso sɛ baabi wɔn da ɛy Arsenal Kwame Agyako team yi ɛyɛ yɛ o. Na wohwɛ baabi amanfoɔ deda sɛ amanfoɔ sɛ ɛy league yi deɛ yɛ fa, amanfoɔ ani agye wɔn tirim na kyerɛ sɛ local league no nso Kɔtɔkɔ nso gum, Kɔtɔkɔ gum heavy de. Ɔladoma yɛ ready anɔpɛ yi ɔmba abɛsom yakɔba. We have more to talk about. Yɛfrɛ me Nkwanta Bisa. Ne mogya no to pete a ne ba no wuyɛ no ne ntɔkwa no ani adane. Ayɛ kɛse. Atia si Israelfoɔ so. Yɛboro Israelfoɔ ama wɔn dwane wɔn nam. Mmirika. Ɔhene no wasacrifice adeɛ bi a ɛyɛ dɛn emu odu nti sɛ ɔma me nkɔmhyɛ a sɛ bɛba mu no, me a magye nkɔmhyɛ no atom no. Sɛ mepɛ sɛ ba mu, sɛ yɛ bɔne a na mepɛ sɛ ba mu a, ɛna ɛbɛba mu. Sɛ ɛyɛ papa nso a, because bi a woka kyerɛ me no, me nso mentena ase. Nokwasɛm. Mɛkɔ akɔyɛ dɛn? Ɛho mɛkɔ adeɛ. Akɔyɛ ho adwuma. Saa. Enti results no deɛ, Awurade ɛna wɔ ne ɛna nsam. Wɔde ba baasa obi bɛhyɛ nkɔmhyɛ sɛ ama mu no, ɛno nkyerɛ sɛ onipa no ɔnyɛ Nyame sɔfoɔ, ɔyɛ Nyame diifoɔ complete. But ɛtɔ da bi a ɔna abrampa nipa su yɛ nipa su no, wohyɛ nkɔm a ɛbɛ mu, wohyɛ nkɔm a ɛbɛ mu no, na afei no Ahantan. wobɛyɛ wo ho Nyame. Ahantan no nti ɛba saa no a na watea wo kakra. Sɛ bra na fam. woahunu sɛ woyɛ nipa na wonyɛ Nyame. Nokwasɛm. Ɛno na kɔfa yɛyɛ na ɛnyina bɛyɛ sɛ mehyɛ nkɔm na mɛhaha m'ani me asɛm wei ama mu a, monkume. Monyɛ me sei. Montwa me bɛɛma ei. Ɛno deɛ bɛ mu deɛ a wogye oluma position o. Wogye animonyam no. Nti ɛno deɛ, ɛnti wodeɛ nkɔm no, me deɛ nka yɛbɛnya koraa no a ka wohyɛe m sɛ wodeɛ wose nkɔm yi a mehyɛ yi sɛ bɛbɛ mu no ɛwɔ Awurade nsɛm. Ka wodeɛ fataa twa toɔ sɛ bɛbɛ mu no ka ɛwɔ Awurade nsɛm, yɛnka ne saa. Basaa ma mu a ɛ monkume, monhye me dan. Montutu masɔɔdan. Saa nkeka no deɛ Ɛnya bɛma no oluma agyiga o. Ne bo bɛfu kwa. Ɔbɛfa mframa tutu mo bɔɔdeɛ apepa mo dan so a. Ama kɔm ade mo ama. Wokɔgyere position. Ɔnte aseɛ. Yɛse Lord reveal to redeem no a yɛ a yɛka sɛ Awurade yi kyerɛ a na wasɛe no no. Sɛ me wayi akyerɛ me na ɛnyɛ a, me mekɔyɛ ho adwuma asɛe no. Nokwasɛm. Nti ɛbɛtumi aba sɛ asɛm no a adiyifoɔ no kaeɛ no na ɛyɛ nokorɛ. But bi a Papa Bawumia nso wantena ase. Ɔno nso yɛɛ ho adwuma. Wayɛ ho adwuma apay price bi a ɛso. Saa. Ɛna nneɛma ayɛ dɛn? Adane. Adane. Adeɛ no adane. Enti yɛsrɛ wɔn a yɛ ɛ Kristofoɔ ho ayɛ a na meka yɛ asɛm a Kristoni bi ho ka the way a yɛn ankasa no yɛbɛdwodwoo yɛn ho no awerɛho. Mm. Sɛbi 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 nyɛ odiyifoɔ bi a nko ara na wakɔhyɛ nkɔm a ɛmmaa mu. Saa, bebrebe. Na deɛ ayɛ me fɛ wɔ odiyifoɔ baako ho ne sɛ ɔbaa abɔnten bɛkaa sɛ ɔno ara na ɛkaa asɛm no amma mu. Ɔpa kyɛw. Ghana ha ɛntaa nsi. Ɛnsi. Kɔm de biribi ba abɛhyɛ ho. Aa mekaeɛ no ɛna me ka mo mankɔyɛ ho adwuma. Ɛyɛ a monto mbo ase. Yɛ papa nom yɛdɔ mo. Monto mbo ase. Nkɔm Nyame na aka kyerɛ wo. Ba sɛ ɛbɛba mu no Ɛwɔ Nyame ɛwɔ nsam. Nyame ne nsam. Nti yɛ a yɛnto yɛ bo. Yɛhyɛ nkɔm no a gyiga no a yɛgyiga keka no. Na sɛ nea But din na so no. papa yɛ a the way a wobɛte asɛm no clear no ɛna ɛma confi the way a Ɛma wo vim no wobɛte kɔ soro. asɛm no clear no deɛ wobɛka sɛ waduru Na my lady, deɛ seventh heaven o. asɛm no nyinaa yɛ sɛ wobɛgye animuonyam no afa no deɛ. Mese oluma bɛtutu mo Ɔnte aseɛ mma bɔɔdeɛ wo. Wɔbɛtutu mo bɔɔde ato agu. Ama kɔm ade mo yam. Ɛna a na Herode yɛɛ sɛ ɔbɛgye animuonyam. Awurade maa abɔfoɔ kɔbɔɔ no ma no danee nsaman at a go, at a go, at a stretch, ɛhɔ no ara. Wokɔgye glory. Ɔnte aseɛ mma wo. Adeɛ a mepɛ Rev. Obi asɛm no no, sɛ wodi adanseɛ wɔ mɔpa na abɛka sɛ Rev. Meda ase. Dabi, ɔsɛ aseda no nyinaa yɛ Awurade dea, ɔno deɛ yɛka a Nyame nhyira wo. Nti me ɛno na mede tete me ma Woman of Faith platform so sɛ testimony bi bɛba na abɛyɛ mom yɛda ase. Baabi a mɛwɔ wo ne wo bag green apam ho no, wokɔfa problem abrɛ me ne Olumae. Yɛ afei na yɛweawea aba no. Wɔbɛhwe w'asom ama. Adeɛ bɛkye na kɔm po ɛsɛ ne kɔn mu. Bobrodo ntwa. Makɔka deɛ nka. Akɔka deɛ yɛnka. Na nnɛ. Mm. Kevin wei deɛ ngyina deɛ ntwa deɛ meka yi deɛ Kevin pakyɛw. Afei na mebɛ start. Afei na yɛbɛyɛ adwuma. Afei na yɛsi kwan no mu. Ɛnnɛ mm. show yi nyinaa me dedicate mm. ɛde ama Prophet Eric Boahen Uche. Mm. The handsome prophet. The handsome prophet. Hwɛ, adeɛ a ɛmaa m'ani gye Prophet Uche ho ne sɛ, mhm. ɔhyɛ nkɔm a bɛka sɛ ɔdi agorɔ. Ɔhyɛ nkɔm no a, wobɛka sɛ agorɔ di. The way a ɔde sedeɛ mm. ne agorɔ hyɛ nkɔm no, woanhwɛ yie a womfa serious. Mm. Accuracy pɛpɛpɛpɛ percentage wɔka yɛ nyinaa ɛdam pɛpɛpɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Eric Boahe Uche. Pɛpɛpɛ baako anto ampare ho. Ti baabi ɔwɔ biara no. Ghana abrampa adiifoɔ wɔ ha o. Ebi wɔ ha papapapa. Adiifoɔ wɔ ha. Onyame wahyira yɛn. Ɔman Ghana. Wɔma yɛ biribiara na wɔma yɛ adiifoɔ. Ɛso ka ho. Ɛso ka ho na sɛbe ebinom. Nneɛma a wɔyɛ no. Ɛna ayɛ sɛ nkate baako bɛsɛ bɛduasa na yɛn nso yɛmma wɔn kwan. Ɛɛ yɛbɛyi wɔn nyina pie. Na papa no deɛ. Wɔn aka. Yɛabɔ wɔn wɔn ho dawuro. Saa pɛpɛɛpɛ. Ama wiase ate. Odiyifoɔ bi tumi ka sɛ sei. Ɛyɛ Ɛno saa. saa. Eti yɛ papa Prophet Eric Boahen Uche, the handsome prophet. Baabi a obi ɛnɛ papers mu Graph baabiaa ne din na Wagye ntra ha. Wagye ntra ha bebree nti Nyame nhyira no. Ɔnhyira no baabi Wo ɔwɔ nuanom nso biara. deɛ toto pare ho nyɛ hwee. Ae. Ne nyinaa Nyame dwuma mu. Ɛne yɛyɛ. Ɛtɔ da bi a. Ɛbɛfa ho. Sɛdeɛ ɛyɛ a wɔn ah yes that's my man. Ne ho Prophet ne ho nso Eric ɔfɛ. Boahen Wuche. Ne ho nso ɔfɛ. Ne ho ɔfɛ ɛna ɔya dɔyɛ nso. Oh. Ɔhu nipa mmɔbɔ. Mmɔbɔ. Oh. Sɛ ne nua sɔfo hu bi ho bɛka na wobɛfa phone na wobɛfrɛ Prophet Uche. Ah papa Ɔnte Nyame aseɛ nhyira wo. ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ adwuma no Oh nyinaa. ɔbɛhwɛ sɛ asomdwoe Ɛna ɛbɛba. ɛbɛba the body of Christ. Awurade nhyira no. Amen. Awurade nhyira ɛnɛ meba newspapers. Prophet Eric Boahen Uche ɔno a Ɛna ɔda ɛna anim. ɔtrɛnde a ɔmo no a na ɛtrɛnde a nti baabi a ɔwɔ biara Awurade nhyira no. Amen. Na yɛn nso yɛtaa wɔn akyi. Na wo nuanom nso deɛ a ɛtete tɔɔ mu ne nyinaa yɛ sɛ na meka sɛ ahoɔden no a ɛyɛ a wɔde hyɛ no. Ɛɛ yɛ wɔn nte so. Ei, Ahoɔden no amamu a dɔɔso. Mububu me dan, Ae. mutwa me bɛɛma no. Dabi. Ɛno deɛ woyɛ saa oluma a bɛtutu w'asɔre Enti mpoma atu agu. Ma lady na mebisa nti ama mu yi na sɛ yɛtwe brantan sɛ yɛbɛtwa Oh, bɛɛma dabi, ɔbɛma yɛatwa. Dabi, dabi, dabi. So wɔn mpere mi ntwa o. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ deɛ bi nsi dabi. Oh, dabi, dabi. Ah, ɔyɛ odiifoɔ bi akɔka Awurade asɛm. Awurade aka kyerɛ ne sɛ kwan no a wɔkɔ no ma wɔnnidi. Ɛna major prophet ɔwɔ kurom hɔ no tee sɛ yɛsɛ odiifoɔ ketewa bi aba, ɛna ɔfrɛ ne baa ne fie. Sɛ me nso Awurade abɛyi akyerɛ me sɛ didi. Ei. Sɛ ɔyɛ adiifo panin ne wadi. Ɔkɔ no kwan mu a na mmoa kyee ne adiifoɔ no kuu no. Ahomekum. Enti sɛ adiifosɛm no yɛ ana ranks Ɛwom. nso ɛwom. Aha. Te sɛ nation mu sɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ. Wɔyɛ senior. Wɔn senior. Wɔyɛ senior. Senior. Ɔno wɔ sɛ saa ayi abato wɔn nhyɛ nkɔm bi awɔ. Senior nation. Na nkurɔfoɔ pɛ nsɛm ati ɔno sɛ me me nka hwee mfa ho. Senior. Ɛɛ. Ekome. Ɔyɛ one. Ah senior baabi a obi awia yi. Yɛkyia no paa. Ɛkyia no. Eti Prophet Uche, Awurade nhyira. Amen. Awurade nhyira wo. Animuonyam no aba ama body of Christ. Saa. Yɛn nyinaa yɛ Kristofoɔ, ba saa na yɛde hoahoa yɛn ho. Ɛne asɔfoɔ a mohyehyɛɛ bi ɛbaa mu. Ɛyɛ Papa Kusi Appiah, Krafi, Emmanuel Walasi, ɔde abɛrɛ akwadaa koraa aberanteɛ koraa. Wɔn nso deɛ nyinaa bebaa mu, Prophet Anto nom ɛne ade. Ɛna Papa William Breham, wɔn nyinaa, Awurade, wɔn nyinaa. Nyame nhyira wɔn. Nyame nhyira wɔn. Nyame nhyira wɔn. Deɛ ehia ne sɛ basabasa yɛ biara Ɛnsi. ama. Ɛda Awurade ase. Ɛkɔ yɛn anim. Case! Moma case yi mɛtra ase ne yɛnyɛ ne ntɛm sɛ nɛ confession ɛwɔ hɔ no, nsɛm no boro so. Nsɛm no boro so pantoma. Maame ne wɔ yi, ɛne pɔsofoɔ. Ɔba no, ɔno nso mɛtete mfe afa so o. Adwuada bi ehu. Adwuada biara ne abusisɛm wɔ ɛbɛyɛ so. Ɔba pa kan ho ɛ na asɛ wogyegye dɛ mu tutu taataa yi. Ei, na kuro bɛɛ so na ɔmo firi bae? Sonko nee anaa? Saman kɛseɛ yɛ a, na sɛ mo firi Sonko nee na ɛba. Wosɛ maame bi Sonko nee paa, wonim hɔ? Ah, Sonko nee pipe no ano hɔ. Sonko nee yɛ kuro ketewa bi a ɛwɔ Techiman. Wosɛ maame bi wɔ hɔ paa. Case number one, Soga Grace. Maame wontra Sonko ne pɛn. Ei, Asaman kɛse. Wɔyɛ complainant. Hwan na wɔbɔ ne konaduru? Wɔsɛe boaten. Wɔno nso Asaman kɛse. Court! Ɔbaa Grace, ɔwo me, na ɛte sɛn? Me ho yɛ o. Kɔ he asɔre? Yɛ ama w'ano so kakra ma me, why? Ate yo. Kɔ he asɔre? You kɔ Pentecost. Yo, praise the Lord. Hallelujah. Kronkron. M'Awurade. Yo, fa nsa nifa to Bible no so. W'asɔre bɛn ni? Why? Wahwe ase. Ɔkɔ som tata rasta. Bɔ odin ɛyɛ me Soga Grace. Me Soga Grace. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka no. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Nyame boa me. Order. Ogre, asɛm bɛn na ade abɛda ye? Yoo, maa mpaakyɛw, me beni, na ɔno nso ne beni. Nti yɛ sɛ wo nana ni? Mpaakyɛw, aane. Yoo. Na berɛ yi, berɛ ɛyi, ɔsɛe boɔten no, Ɛhɛ. ɔne me ba yɛ awo mmienu. Nti first one a wɔn wuiɛ no, na me ba no kyerɛ mu sɛ, bɛrima no ɔntena fie, ɔyɛ masonni. Nti ebia ɛbɛdu nwummere na ɔbɛba no, ne ho kyere na ɔyɛ adeɛ a, ɔmma ntɛm. Nti ama akwadaa no nso ha no nti ɔntumi nyɛ obi ngye ne ba no mma no. Ɛna mede me ba, na akwadaa wei na ɔwɔ 5 years to 6 years. Wo nane? Me nane. Na me hɔ na ɔwɔ. Nti ɔkaeɛ na mede ne maa no sɛ ne wɔn ntena hɔ. Nti wɔ mu a ɛwɔ mu a me nso me ankasa na mete gare wɔ baabi a mewɔ no na me ara na mete gare. Nti menya bankye no bebree na ɛdɔɔso a metumi frɛ no na ɔba na ɔbɛboa me. Nti mewɔ mu da koro na ɔfrɛ me sɛ ne ba no n'ase ayɛ kuro. Ne Ɔba ba nso deɛ ne n'ase ayɛ kuro. wei no Akora ketewa yi ɔteɛ yi. ahaa nti ɔba a ɔmfa akwadaa no mma na mebisa no ɔsɛ ɔkɔ sukuu nti ɛyɛ a na ɔgya no N'ase ma ne sɛ papa. n'aha mu a. N'aha mu. Baabi a barima ne no da no, Yeah. emu ayɛ kuro. Emu ayɛ kuro. Na mebisaa no sɛ, Ei! ah, ɛyɛ dɛn nti na mma no bɛyɛɛ kuro no? Ɔsɛ, ah, ɔnnim. Nti me mekyerɛɛ no, mefii sɛ ntoburo. Nti Toburo meka, nso tumi gu mmaa mu saa? ah, ebi wɔ hɔ a, sɛ ɛsie Ei, wo yam na ɛnneɛ ɛkyɛ a. Ogloria, Nti Ogloria, meka, na asi, ate asi vagina mu. Nti mekaa saa kyerɛɛ no no, na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔpɛ nunum na ɔnoa no a, ayɛ a na ɔde no Ɔde asim. asim. Ɛyɛ a na wasɛ bi ama no sɛnea ɛbɛyɛ kuro no bɛwu wɔ ne yam. Sɛ ɛyɛ ntoburo nso a, ɛbɛhye. Na ɔsi yo. Nti ɔyɛ Ɛmaa ɔyɛɛ ma no. ha mu ayɛ kuro mate. Ɛsɛ no anunum o. Hwie gu pan mu na trɛ mu na bɔ gu mu. Wobɔ gu mu a, kuro no nyinaa bɛwu. Nti mekaa saa kyerɛɛ no no, ɔno nso kae sɛ ɔyɛeɛ. Na ɔse afei ɔwɔ mu a na akwadaa no n'ase keka no. So na mede Infection. na mede na mennim hwee. Nti me nso na saa ta na mewɔ akuraa. Me Saman kɛseɛ koraa ase. Seesei me nso me ne me kunu agyae nti mafi hɔ. Nti mebaa no, ɔno na ɔdi ka wo mmienu dada. Wo ba yi? Mhm, ɔdi ka wo mmienu dada, ɔbaa baako, barima baako. Nti barima no deɛ na ɔwɔ me hɔ. Mebaa no na me me mede ne nyinaa baeɛ. Nti bɛ ne da no a bɛnyaeɛ ne da no mu sua na meka kyerɛɛ no sɛ ɔno nkɔ ne maame hɔ. Na me nso na me ne nkaefo no ntena ha ase. Ɛna ɔsi yoo. Nti ɔkɔɔ ne maame hɔ nom no, yɛwɔ mu ara, da koro anadwo bi na ne eh, bɛrima no frɛɛ me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, m'ase no. Ɔfrɛɛ me sɛ me ba no regu n'anim ase. Na me sɛ me ba no ɔgu w'anim ase sɛ dɛn? Ɔsi ɔno se Bismarck abɛhu abɛka kyerɛ no sɛ wɔno ne wei da. Na me Ɔne ah, wo nana ketewa yi da. ɛɛ, ɛɛ, na me sɛ ah, Na adɛn nti na ɔma ɔkaa saa ana? Ɔse ɛɛ, membra na memmɛhwɛ anɔpa yi koraa, ade kyeeɛ anɔpa no koraa ɔsan frɛɛ me na mese yoo, ɔmfa phone no mma akwadaa no na mene akwadaa no nyɛ dɛ nkasa. Nti me ɔde phone no maa akwadaa no na mene Ei! akwadaa no rekasa no. Abrampa, ɔhɔhoɔ kɛseɛ bi aba line no so o, Julius Amato, hmm, ɔdanfoɔ deɛ muni no, Nti. ɔgyina life yi so hwɛ so mpa nkɔm. Akwasi, Akwaaba, wokaa sɛ wobɛba Kumasi, woamma, bɔ mmɔden abra, why? Na brɛ me sika paa na mabrɛ wo ho. Ɛna yɛka no sɛ nti ɔkaa saa no ɛna me maa akwadaa no sɛ akwadaa no me frɛ no sɛ ma ɛyɛ ampa o ɛnda ne yɛsi yɛkɔ asɔre yɛkɔ no yɛdu Zion school mu hɔ nom no na me maame si wɔ ablɛ na wɔn yɛ mpaebɔ no bi wɔ hɔ ɛna ɛsɛ eti saa yɛbɛyɛ bi wɔ hɔ nti wɔ hɔ ara na mehu sɛ m'ani kum na Selina no sɛ ɔni mpaboa nti ɔno ɔnkɔ asɔre no bi nti ɔno koraa daa wɔ fie ɛna ɔgyaa no hɔ. Nti n'ani kum na ɔkɔɔ fie no, nea ohu ara ne sɛ ne papa no wayi ne ho na akwadaa yi nso ada a ɔbutu hɔ no. Na ɔfrɛ no Selina Selina da ne ho, Selina Selina da ne Papa ho. no frɛ Selina sɛ Mm, ɔnnane ɔndane ne ne ho. ho sɛ Okay. ɔbutu hɔ sei. Nti ɔnnane na ɔ ɔ shape biribi ɛm Ahaa, kyɛ sɛ mm. ɔma ne ɔma ne kwan. Saa. Ɛyɛ o. Ɛna akwadaa no nso Ɔno wada nso ne ɔno nso wada ne dane nti ne ho. wada wada ne nti no ɔntumi ndane ne ho. Wayɛ a ɔntumi ndane ne ho. Nti nea ohu ara ne sɛ ne papa no abɛbutu n'akyi, Ne to. ne to so, ɔba Ɔbɛbɔ abɛfa dɔgi. no. Ɛna Ei. ne nua no bɛgyinaa n'akyi. Wohu sɛ woyɛ biribi na obi bɛgyina wo na wo kyɛ yɛ duduudu. Nti hɔ pɛ ɔbɛtu n'ani a, abamuwa no na Ɛgyina ɔgyina hɔ. hɔ no. Ɛna ɔbisa no sɛ, Da, da, na anka wobɛyɛ dɛn? Dɛn na woyɛ no? Dɛn na woyɛ no? Ɛna ɔbɔɔ birim. Nti ɔbɔɔ birim no, ɛna ɔne no, ɔne akwadaa no deɛ, na ɔtaa no anadwo no paa. Ewie akyiri no ɔsan faa akwadaa wei sɛ wɔmmɛsi na wɔnkɔdwale. Na saa time no nyinaa na ne maame mmaeɛ. Nti akwadaa no di mmirika na ɔkɔfrɛ ne maame wɔ asɔre hɔ sɛ, Nea mahu ni, nea mahu ni. Na ne maame no nso baeɛ. Nti da no anadwo no deɛ, wɔtwe wɔn ho ara pa saa kɔsi adekyeeɛ. Nti ɔkaa saa no kyerɛɛ me no, ɛna me nso yoo, wɔn deɛ wɔkɔ sukuu na sɛ wɔpɔn a, wɔmfa Selina no ankasa nyɛ dɛ, mfa mmrɛ me. Ɛna ɔsi yoo. Nti wɔpɔneeɛ no, Ɛna ɔde akwadaa no brɛɛ me. Akwadaa no baeɛ a mebisa no ɔse oh ma sɛ ɔne sɛ ɔyɛ adeɛ a ɔde yɛ me daa. Na mesɛ ah Ɛsɛ dɛn dɛ ɔne no ada da. Ɔne no ada. Na mesɛ ah adɛn na. W'ase no asan afa ɔne wo bɛɛda Sa. ɛne wo nana nso da. Sa sa sa. Ɛnti no na mesɛ ah na Selina adɛn na me wei kura me ba mo hɔ adɛn na wanka saa asɛm yi ankyerɛ me da. Ɛna ɔse oh. Ayɛ a ɔka ne ɔka kyerɛ ne maame o, ne maame feel sɛ ɔboa. Ɔbɔ ne maame no amaneɛ abaatan mo deɛ mo gyimi mo deɛ mo yɛku mo mma a na mo de sɛbe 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 mo mma ɛsesa kɔteɛ no akwadaa ketewa mo bɔ nsɛ tuo wo ko atwe tadua bɛntuo ntelɛ ɛɛku no akwadaa hɛn mu ayɛ kuro fa no nkɔsi no num nsuo mu ɔbɔ amaneɛ a ɔboa ɛyɛ saa wei mu no na ɛsɛ me papa wɔn ani so. Ɛne ɛka ne sɛn ɔkaa saa na mese nti tam bɛ ne tam bɛ ɔse oh ma Ade no ɔde yɛ me o, ɛtɔ da bi ara koraa a, sɛ me maame nni fie saa a, na sɛ ebia yɛ da a yɛankɔ sukuu na mewɔ fie a, wobɛhu na mewɔ soro hɔ na ɔbɛfa me sɛ yɛnkɔ na wɔn fie efie no na wɔte no wɔte aborosan no so, wɔte aseɛ saa tam no. Na ɔde no kɔ soro hɔ na Na ɔde no yɛnwieeɛ akɔ no. soro hɔ no na yɛnwieeɛ no. Nti ɔyɛ na sɛ ɔkeka mu a, nkurɔfoɔ te ne nka na wɔfrɛ no na wɔsɔ n'ano na wɔmia Ɛne n'ano sɛ ya. ma ne nkasa, ma ne nkasa. Ɛna mmerɛ bi nso wɔn kɔɔ sukuu na ɔka kyerɛ sɛ ɔpɔn a wɔn agye sika na wɔn fa mmɛtɔ aduane na wɔn noa nso na wɔn kɔ ɛhɔ nom na wɔn frɛ hɔ yɛ ayo na wɔn nso na ɔno nso na ɔkɔ sukuu wɔ Roman nti ɔpɔn sukuu na ɔkɔ ɔkɔ hɔ nom no ɔsɛ de n'akyi ara de no bɛfɛ wura bi mu ɛna ɔsane no bɛdaa hɔ nom na ma ɛyɛ bebree grama ɛyɛ bebree ɛyɛ bebree na wei deɛ wei no ma da o ma da na me de me ho hwee na me si saa. Nti ɛhɔ ara na me kɔ bɔɛ ne maame hɔ na me kɔ bɔ bɔɛ na ne maame no W'ase no. M'ase no amaneɛ because nea wo ba no Ɛyɛ ɛyɛɛ ni. ni. Obisa me sɛ mede me nsa ahyɛ n'ase ana na me W'ase se no. dɛ mm Sɛ wode wo nsa hyɛ n'ase sɛ sɛ akwadaa deɛ no ase ana ɛfiri ɛna afiri me mu. hu sɛ ɛɛ ɛna me hu sɛ ɛyɛ Na ampa na woyɛ me so nurse. na me sɛ me deɛ me ntumi nyɛ nti manyɛ ɛna ɔse me nfa no mmrɛ no ma na saa time no nso na ɔnyem ne ba na ɛkita no sesie ɔnyem no. Na me ma no de no kɔɔ hɔ nom three times nyinaa. Ɔkɔ a maame no hyɛ dɛm koraa yɛse ɔnni hɔ. Maame no Nti ɔse fa koraa bra na ɔmfii no. ɛɛ nti ɔde no kɔeɛ a ɔntumi anyɛ hwee amfa ne ho. Na seesei Ma ɛdeɛ makɔfa paa nti na mobaa? saa seesei ayɛ sɛ ne me ba no ɔyare ayɛ sɛ wɔadi mogya fra. Mayɛ a ɔbɔ wɔ fiti abosom du no mu masa asa asa Ma asa abɛpem nneɛma bi mase. wɔ hɔ wei ɛyɛ police case. Ɛyɛ sɛ wo report asɛm no ma police mama tena ase akwadaa no ntena ase na monkata akwadaa no anim ma me maame bɛtena ha ai monkata n'anim ma mo ma n'anim mma bɛtena ase akwadaa mɔborɔ wawei. Dabi ma ɛsɛ mo yɛ kye no wei deɛ ɛyɛ police case ntɛntɛntɛm yɛbɛ ɔmo ayɛ case ɛne yɛankɔkye no. Yɛayɛ asɛm no nwonworan. Ya ɛyi ɛm deɛ bɛdi ano no. Kevin kata me bɛ yɛ anim ɛm ɛka akyire yɛ anim ma me. Hmm. Nyabotrɛ. Kata n'anim ma me ɛ. Maame ɛte sɛn? Maa no so. Ɛyɛ sɛ sɛ wɔ mfie sɛn? Wowɔ mfie sɛn? Pacho mennim o. Wowɔ sɛn? 12 years. Adɛn nti na papa no ne wo da no woammɔ wo maame amaneɛ? Pacho meka kyerɛ no na ɔfi sɛ meboa. A! Wobɛtumi aka dodoɔ a ɔne wo ada? Pacho menkae o. Dodoɔ no wontumi nkae nkan sɛ bi ɔne wo ada five times anaa bi a six times? Ah? Na ɔne wo da no, ayɛ a na wo maame wɔ ɛna onya kwan ne wo da no? Pacho yɛ a na me maame nni hɔ. Sɛ wo maame nni fie a, Pacho. bue w'ano. Na ayɛ a wo maame nni fie a na ɔne wo yɛ saa no? Pacho. Ɔne wo bɛda a, asɛm bɛn na ɔka kyerɛ wo ansa na wo wote aseɛ ma no ne wo da? Pacho yɛ a ɔnka hwee nkyerɛ me. Wobɛhu a na waba sɛ ɔne wo bɛda. Pacho. Na ɛyɛ a woteatea mu. Paatwa, meteatea mu na maame bi tɔn aduane wɔ hɔ. Meteatea mu na maame sɛ ɔba bɛgye me pɛ na wakata m'ano. Wasɔ w'ano. Paatwa. Nti wo maame ba na wobɔ no amaneɛ a, na wo maame sɛ dɛn? Me maame fi sɛ na mɛboa. Oh! Ade retwa to a ɔne wo daeɛ no, wobɛkae? Paatwa. Dɛn da bɛn? Paatwa, ne yɛ first day no, na meka kyerɛɛ me nana pɛ na ɔgyaeɛ. Afei wokɔka kyerɛɛ wo nana na afei deɛ ɔne wo nnaa biem. Pakyai. Ei! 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 Yoo, mama, makora no ntena ha, bɛtena ase. Baatan, ayi no. Ɔbaa waafoɔ me sese no ɔmɛtena akonnwa mu sɛ flay o sɛ gadesi o mehu bi da pa korɔ ɔpam saa star no maa wo no hmm ɛyɛ den o ɛde ɛyɛ den maame ɛte sɛn. Yesu adom o. Wo din de sɛn? Jogas Joyce. Daabi ɔno deɛ woka ɛdeɛ nti ɛna wo ne bɛrima te na bɛrima ɛfa wo ba na koraa no ka kyerɛ wo a wontu ho anamɔ biara ɛyɛ deɛ ntia? Maame pakyɛw na da saa tam no na menni fie. Saa tam na deɛ? Ee mo gyi mo hu me naa Ghana mmaa bi awaleɛ bɛku mu o. Wo kun fa wo fa wo ba. Akwadaa no kaa wonnye nni. Akwadaa afei na wanya 12 years. Na yɛ sɛ ɔne ne da a yɛnyɛ nnɛ. 6 years, 7 years. Hɛ, maame ei, maame a wabɔ duku ei, mese ɛdeɛ nti ɛna wo kun fa wo ba na akwadaa no ka kyerɛ wo na wonyɛ ho hwee a wobɔ wobɔ nkɔnkɔn yi. Ɛsɛ korɔ ɔbaa a ɔteta dwensɔ fa ho. Nae ma, ɛdeɛ nti a na woyɛ saa ɔbaa pa? Na saa time no na me meyɛ mekɔ me maame hɔ no. Ɛnyɛ wo maame hɔ a wokɔeɛ. Akwadaa no ka kyerɛɛ wo sɛ wo kunu ne no ada no, ɛdeɛn na woyɛ faa ho? Mebisaa no, mebisaa no me kunu sɛ, ah, Kofi, adɛn na woyɛ me saa? Na ɔda sɛ me, manyɛ biribiara. Me sɛ, ah, ɛnyɛ wo na me ba panin bɛkye wo no? Na ɔse wanyɛ hwee na me se yoo, mate. Nti saa tam no na m'ankasa na meyi praeɛ wɔ fie. Meyi praeɛ na mema me ba no sika sɛ panin deɛ ɔdi kan kɔ sukuu ɛna mefa praeɛ meyi praeɛ na mesɛ Selina Selina woyɛ dɛn wɔ dɛm hɔ woyɛ dɛn wɔ dɛm hɔ mesɔreɛ na mekɔtɛ wɔ window no ano window no ano na mekɔtɛ na mehu sɛ bɛrima no asɛ me ba no ho ahendeɛ ɔsɛ n'ahendeɛ no na ɔmiamia no Me nua na mekɔto no. Ɛna Selina na ayɛ din na ɔgyina hɔ. Ɔgyina hɔ. Ɛna makɔto no wɔ dɛm hɔ. Mese Kofi. Ɛnɛ deɛ. Asɛm asɛm na me me ba no ka nyinaa sɛ na ab ewu Na yie ni. akwadaa no abɔ naked. Na ɔhyɛ sukuu ataadeɛ. Ɛna wapagya ataadeɛ no. Wampɛ wampagya ataadeɛ yɛ. Ɔgyina hɔ naa no. Ɔgyina hɔ naa. Ɛna ɔmiamia ne to. Na ɔmiamia ne to. Akwadaa wei. Ɔmiamia. Mmarima bi koraa yɛbɔ dam anaa ɛde adeɛ a ɛsosɔ akwadaa no ahweneɛ mu. Ɔnhwɛ sɛ hɔ akwadaa he no na mebisa no sɛ, Kofi, asɛm na me ba no kaeɛ no sɛ ɛyɛ ampa? Na ɔse, Mɛ, da de no koraa me ne no koo ɛdam hɔ pue abɔnten amanfoɔ nyinaa bisa me se adɛn adɛn mese ɔmfa m'asɛm no nkɔ na meyɛ dɛ me forget ɔmo na mepam me ba no sɛ ɔnkɔ school ɔkɔ school ɛna ɔkɔɔyɛ. Ɛna ɔkɔɛ na ɛyɛ dɛn? Ɔkɔ school no saa na akyire no sɛ bɛma no ɔkɔ. Selina, How many times na abɔ wo maame amaneɛ sɛ wo papa ne wo da? First one wanyɛ ani, two times wanyɛ ani. Wagyimi ankasa. Mente sɛ woyɛ gyimifoɔ ankasa. Mo deɛ monya kɔwale na mo mma mo kunu mu ha wɔn pɛ na ɛmfa mo ho because mo no moyɛ a mopɛ sɛ mode save mo marriage. Wo kun faa wo ba na akwadaa wɔ 7 years. Afei na wobɔ wa a, na me me wobɔ wa saa nsamawa no a wobɔ no me me kɔte aba ama wo. Anam kɔ adɛn? Kɔ hospital ɛ. Ɛɛ sɛde wɔpɛ no no ɛna kofi korɔ no nam hɔ. Kevin frɛ no ma me. M'ani so ntete me. Na yɛ dɛn na ma asɛm yɛsɛ mode kɔ police station akɔyɛ toro kaa. Sɔle sɔle fa kaba no sɔle. Ahyɛ wei hu gya sɛ efi kasi ma baawa ɛde ɔkyerɛ sɛ flɛ o sɛ gadesi o mehu style ni bi da Ghana ha one and two hello Hello. Bla ɔsɛe maa hɛ Mejo so. na ho te sɛe Ɔsi dɛ me me ho ɛfa me. Wo ho mfa wo Yoo me yoo ɛneɛ mepakyɛw me yɛni nkɔmɔ kakra na Yɛfrɛ me Sɔfo Maame Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so, Kumase. Wonim maame a yɛfrɛ no Soga Grace? Matɔ se. Wonim maame a yɛfrɛ no Soga Grace? Ɛɛ. Wɔde asɛm abrɛ yɛn sɛ ne nana bɛtena wo nkyɛn 7 years na wostarte ne akwadaa ne daeɛ wɔ berɛ a wowale ne babaa nso. Asɛm no nokorɛ bi wɔ mu? Matɔ me me ho mfa me nti. Wo ho mfa wo a asɛm na yɛrebusa wo Paapa Boateng. Wada woro ma mamfa ne photo amma na Ghanafoɔ nhwɛ n'ahoɔfɛ. Mepa kyɛw. Asɛm na yɛrebusa wo Agya Boateng. Aane anaa daabi? Na wo ho ɛmfa wo deɛ. Sɛdeɛ wode kaa wo ho ho mfa wo yi sɛ wobɛtumi de ayi ano. Asɛm. Me me nana me nana kasa wa. Wo se dɛn? Hello. Hello. Maame. Hello. Maame, mepa kyɛw ma ma hɛ. Ya me deɛ. Wɔwo me na ho te sɛn? Me ho yo. Yo. Na mo so ɛ. Mepa kyɛw paa me maame me ho yɛ na yɛfrɛ me wɔhene ni meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so Kumase. Aye. Maame bi yɛfrɛ no Soga Grace Asaman Kɛse. Wɔde n'asɛm abɛdaa yɛn sɛ wo bɛ yi a wɔrekasa yi wɔwale ne babaa wafa ne nana a saa berɛ no akɔdaa no wɔ mfie 7. Wɔne no adaa kɔpem sɛ akɔdaa no nya mfie 10. Seesei akɔfa mogyafra de aba maame yi ɛdi sɛ wo ba yi nso yaleɛ ntɛm. Enti asɛm no woate ho asɛm pɛn? Mepakyɛ ae. Ae. Mepakyɛ wotee ne sɛn me maame? Ae. Sɛnea moka yi ara. M'asɛm no koraa ɛwɔ Nkran police station. Na ɛkɔ Nkran police station na ɛkɔsii sɛn? Ah, sɛ yɛ sɛ deɛ akɔdu akɔdu court. Na ɛsɛ no, wɔn ɛ ɛ wɔn hyɛ bosome na ɔnkɔ, awotwe 2 na ɔnkɔ. Na ɛsɛ no ɔbarima no, akwadaa no, ɔno so ɔyare. Ɔyare paa. Wo ba no, wo ba bɛrima, wo ba bɛrima no nso yare. Ah, me nana no, ɛyɛ me nana, ɔno nso yare. Na mepaakyɛw o maame, ɛbaa saa no wobisaa wo nana no, ɔse asɛm no ɛyɛ nokorɛ? Me mmom wo deɛ, nokwasɛm wɔ Nyame no, ɔnka nkyerɛ me sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na ese yareɛ no ɔyare, ɛdeɛn yadeɛ na ayɛ no? Ah, wa, ɔfa, maame, me deɛ yɛgu awia yi ara mpo na mafrɛ me ɛda baako de asɛm no reto n'anim sɛ sɛnea adeɛ no menhu, menhu so, menhu yadeɛ no so. Maame, ɛyɛ adeɛ noa, ɛyɛ mogyafra, busa wo ba no yiye, na wahwɛ yie ɔbɛgye n'ani so, ɔbɛwu. Maame, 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 mepa kyɛw, yɛde asɛm no kɔɔ kɔɔto no, yɛkɔɔ, me ne me papa yi a mese mebusa no yi, yɛkɔɔ wɔn abusua hɔ, ɛna wɔn kyerɛkyerɛ amandeɛ no nyinaa se yɛnyɛ. Maame nso akwadaa kɔyɛ adwuma a na ɔde kɔ wei, yɛnyi asɛm no mmra fie, na yɛnka asɛm no na deɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ nea yɛnyɛ. Maame, maame e, akwadaa a ɔwɔ mfie 6 no a wo nana ɛne nada ɛne nada no, yɛnkɔ yi asɛm no mmra fie mɛka. Ɛnyɛ saa sɛ yɛkɔ yɛ kɔɔto waa kyɛ so sɛnea ɛbɛyɛ a. Kɔɔto bɛn na ɛdi saa asɛm no sɛ yɛnyi asɛm mmra fie mɛka? Saa defilement kakraka wei. Maame, wɔsɛ mepa akyɛw o, mesrɛ wo a, sesei no, yɛbɔka sɛ ɔmmra kɔ hɔ koraa ɔntumi mma. Ɔno nso yare ankasa. Ɔntumi mma. Ɛneɛ mumusa ne yie. Mumusa ne yie na asɛm no, afei ne yɛsan bɛpagya mu o. Eti kɔɔto no yɛbɛsan akɔ biem. Ɛdeɛ me deɛ, deɛ aberewa, nkurɔfoɔ po na duro me na yɛde ti sɛ ana ɔse wɔntumi ɔntumi nkasa no. Ya me deɛ mmea m'anim no ɔnka kyɛn sɛ sei anaasɛ sei. Na yɛbusa no, yɛbusa no, ɔkɔ kɔɔto ɛkɔ a ɔmbusa no. Fa ma me paakyɛw, fa phone ne ma no ma me. Fa phone ne ma ɔsɛe. Ayo, deɛ. Akɔfa ba atwere ho. Ɔsɛe Boateng. Hello. Wɔsɛe Boateng. Yes. Eti seesei no, ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ akwadaa wonyɛɛ ne hwee na ɔbɛka sɛ wo ne nada. Ɛdeɛ ntia? Hello. Wɔ saa boateɛ yi. Yes. Mese ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ Selina wo ne ne nnaeɛ na ɔbɛka sɛ wo ne no ada? Ma maame ma hwee no wura me nna ayɛ biribiara o. O boa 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 ayɛ deɛ ayɛ no asɛm no yɛsan apagya mu o na nokorɛ bi a ɛwɔ mu apue nti ɛneɛ boaboa ho na ɛnɛ ne kyena yi aprosi bɛsan abɛkyɛ wo because akɔdaa a ɔwɔ mfie nsia wo starte ne ne da a wanya mfie du deɛ yɛnkɔ yi asɛm bi a ɛmɛ fie mɛka eti ɛyɛ bɛta sɛ wobɛka nokorɛ na yɛahunu deɛ ɛbɛyɛ nyɛ saa na ne kyena yi asɛm no yɛsan apagya asɛm no kɛseɛ paa yɛma mfa ho nni Nti yale korɔ no a woyale no, pɛ aduro no nom na sɔre gyina, na afei na abɛtwe amanson. Medɔ biribiaa. Kelvin, yi me firi so. Wose modi nkwaseasɛm Ghana ha, ebinom, sɛbe mprɛ aduasa. Madam, mokɔ, mode asɛm no kɔɔ police station no, yɛkyee no. Yɛkyee no. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Asɛm no koraa no, ɔyɛɛ saa, me deɛ menni sika ma, mpaakyɛw. Menni sika, nea mɛdi koraa menni bi. Nti mekɔbɔ ne, ne maame no amanneɛ saa no a, Ne maame no antumi anyɛ ho hwee amma no. Ne maame deɛ ɔwɔ sika. Wɔn a wɔte hɔ na ɔne wɔn kasa nyinaa, wɔn nso wɔn wɔ kakra wɔ wɔn ho fine. Nti ne maame no nso ɔwɔ sika. Nti meka kyerɛɛ no sɛ, akwadaa no sua, ɛna ne maame no nso anyem. Nti na anka wɔnhwɛ na sɛnea ɛbɛyɛ a, sɛ mmusuo bi na ɛbɛyi ama wɔn na anka asɛm no ayɛ wei koraa Maame, na yɛayɛ. ɛnyɛ mmusuo asɛm. Mode Nti asɛm no. no kɔɔ police station mmara mu no, sɛn na ɛkɔsiiɛ? Ɛhɛn, ɛna meka no, ɛna meka aba no, ɔsɛ ha no nso hia me nti na mesan bɔ hɔ nso kyerɛɛ wɔn. Yoo. Yɛde kɔ police station no, yɛ wɔn bɛkyee no. Eyi no yɛn wɔanyɛ wɔ Saman o. Mede wei no kɔmu obi wɔ Accra. Ɛsɛ sɛ sɛnea ɔbɛyɛ ɔbɛfi ne hɔ na wɔnhu nokorɛ nti, mede no kɔmu obi wɔ Accra. Nti Accra hɔnom no, ɔkɔɔ hɔnom nso mekɔ no manka hwee ankyerɛ maame no sɛ sei ne sei na ɛbaeɛ a meyɛ Maame, akwadaa no baabi a abrɛ. the way a woyɛ a, yɛbɛkyee bra no, ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ɛnti Accra a no, wode akwadaa no kɔeɛ deɛ, ɛno deɛ fa ho bɛn? nti yɛbɛkyee no wɔ, yɛkyi no wɔ Accra no, yɛde no kɔ court. Wɔn kye bra no wɔ Accra anaa Samankɛse? Samankɛse, me ara na mekɔ hɔ na wɔn ma me eh, pipa eh, ɛna mede maa police commander na ɛwɔ Saman no. Ɛna yɛkyee no. Ɛna yɛkyee no. Yɛkyee Ɛna no me ara yɛ me nso me frɛ wɔn na eh, police commander na ɛwɔ Accra no, me frɛ no, ɛna wɔn bɛfa no ha kɔ Accra na yɛde kɔ tum 2 weeks. Ɛna wɔn yie no, ɛna wɔn de asɛm no kɔ eh, Court. court. Ɛwɔ Accra. Ɛwɔ Accra. Mo kɔɔ ne court no kɔsii sɛn? Yɛkɔɔ first one, yɛkɔɔ first one, wɔn si akɔyɛ musuo asɛm nti yɛmmra na yɛmmɛka asɛm no wɔ fie. Court. Court. Ɛnyɛ nokorɛ Ɛno nti da. ma. Monkɔɔ court. Mekɔyɛ. Court bie na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ akwadaa 6 years. Papa ne nam Ne ha. papa ne nada. Papa bɛyi. Gyama Nea office bi na kesi ɛde wɔn kɔtenaeɛ. Dabi. Court daa Court bɛyi. ankasa kasa. Ɛhe court? Oh, bra no kora wɛ. Bra no wɔ ha no mama mi ba no abɔ ne di akyerɛ no. Mo ɛ frɛ Kevin ma me. Kevin ɔse he court? Wɔsu court bɛyi. O police headquarters office na mo kɔe. Judge bɛn na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ akwadaa 6 years. Yo. Ne stepfather ne nada ɔbɛka sɛ ɛyɛ mususɛm nti monkɔ fie Ma nkɔka. asɛm yi wo de ma menka nkyerɛ wo. Mo report First ne one. akyi no koraa ne nkɔ. First one yɛkɔ yɛsɛ yɛnyi asɛm no mmerɛ fie. Yɛba nso a ɔmo mbu me nti no ɔmo nsi mi hɔ ara kɔsi sɛ date a ɛbɛhyɛ yɛn sɛ nsa mba court no. Ne asen akɔ. Court. Ɛkɔ court Maame kɔ wakɔ yɛatwa court da. yɛatwa court kwan. Tie wakɔ court da. Paatwa Ɛte wonim court dɛm. Menim paa. Sɛ na court dɛm te. Saa judge foɔ ne adeɛ nyinaa wɔ hɔ. Ti judge no na ka kyerɛ wo sɛ asɛm no yɛ musuo asɛm nti mommra fie mɛka. Saa time no yɛkɔɔyɛ no na nipa no a wɔde case no nyinaa maa no wɔ court hɔ nom no wɔmfa asɛm no nwura judge hɔ no yɛ. Wɔn afa nkɔ. Afei afei wɔ mama ma wɔn de asɛm no awura hɔ. Nti wɔn de kɔ. Makɔla yi wɔn afrɛ yɛ makɔla akɔ kasa. Nti wɔn. Wɔn afa lawyer mi mi ni sika mi fa lawyer ma mi ni sika mi fa lawyer wɔn afa lawyer mi mi ni sika mi fa lawyer nti wɔyɛ akɔ kasa mi ma kasa yɛ ne maame akɔ akɔ kasa wɔn atwerɛ ne nyinaa. Eti Beebi dabɛ akwadaa no wɔ dabɛ no ne koraa yɛso nso. yɛse mo nsa mmra. Oh, nti ɛyɛ ɛyɛ sa na yɛkeka asɛm no ama sɛ na mama akwadaa no nso fi Accra aba sɛ ayɛ musuo yɛmu abɛyi musuo Maame ama wo. saa musuo no judge bia na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ yɛ musuo. Yoo. Mmerɛ a mokɔ keka mo asɛm no asɛm no yɛtu hyɛɛ dabɛn. Oh, e, yɛkɔ a saa asɛm no si yɛ ankasa sɛ yɛ asɛm no kɔ court abosom du no mu. October mu. Last year. October mu. Yeah, last Eti year mo abosom. kɔɔ yɛ no yɛde asɛm no hyɛɛ date bɛn sɛ mo Na nsa mmra. yɛkɔɛ no yɛkɔ abosom du no mu no ɛna ɔmo de yɛhyɛ yɛ abosom du baako no. November Ɛdɛ no ɛtɔ ɛno nso ɛdɛ mo ɛtɔ so kɔɔ. mmienu ne kɔɛ. Nti mo kɔɛ na ɔmo san de kaa sɛ Na ɔmo ɔmo hyɛ sa kaa sɛ yɛn nsa sa yɛ kyi mmra. mo nsa mmra biem da bɛn. Na ɔmo mmra na ɔmo mmra na yɛn mmɛka asɛm no wɔ fie. Mede Na asɛm ɔmo wei deɛ bɛyi mede ma deɛ maame ne ma keka no. ampa. Ɛnyɛ Ampa, nokorɛ da. menka nokware, mendada wo da. Ah, judge bɛn na Ansa, ɛbɛka sɛ ansa na, defilement case momfa ya, mmra fie mmɛka? ya, ansa na asɛm yi bɛkɔ kɔɔto no, na akwadaa yi wɔ baabi a ɔte. Afei, wohu sɛ ɛyɛɛ saa no, ɔkɔɔ kɔɔto no, yɛse wɔmfa no nkɔ hospital na wɔnkɔhwehwɛ mu sɛ ɛyɛ ampa a, sɛ yɛbisa boy no, boy no sɛ nnim. Nti wɔde no kɔ hospital ɛna wɔkɔhwehwɛ mu na wɔn sɛ akwadaa no nya syphilis. Nti maame no a ɔde no kɔ hospital ne adeɛ nyinaa, na akwadaa no ne te ne nkyɛn a wɔde no reba. Nti that day na wɔn sɛ yɛba abɛyi musuo no, mekɔfrɛɛ me nkorɔ me Hwan na ɛsɛ mpanimfoɔ bi. monyi musuo no? Ɛ ɛ yɛka no sɛn? Gyegye nea Ɛnyɛ case no nokorɛ, kita no wɔ maame, hɔnom no, ɛnyɛ nokorɛ. ɔno na ɛka kyerɛ yɛn sɛ Wohwɛ wɔn a gyama mmra. polisini korɔ no a asɛm no wɔ hɔ no na ɔno no wagye bi kakyire ɛna ɔpɛ sɛ ɔmo twa wira Yeah. ɛde gu asɛm Ɛna so. nti Maame tie, wɔn ba tie, tie, nso a tie. wɔn ba nso a wɔn mfrɛ me. Maame tie, tie asɛm no a yɛka kyerɛ wo no. Ghana ha, mmara wɔ ha. Saa. Ade a yɛ judges ɔmo sosɔ so ɛne nkwaseasɛm sei. Sɛ akɔdaa mfie nsia. Ɔne ne maame te na bɛɛma wamfɛre obi ba, wo step child, wo ne no bɛda na judge no bɛka sɛ ɛyɛ musuo enti monkɔ fie nkɔka. Ɛnyɛ nokorɛ da! Mɛtumi de me nkwa ato hɔ. Na ebia polisini koraa no asɛm wɔ ne nsam no ɛna watwa hwira ɛna wahu sɛ sɛbe adwene no mu ɔha ɛna wakeka saa nsɛm hunu no ɛde kyɛ maame asɛm wei mo na ɛyɛ mo asɛm a me me mɛtena mɛka sɛ yɛnkɔyi musuo ɛyɛ mmara. Ɛne yɛde yɛbɛboa mo na baabi a mmara no wɔ no, yɛde aboa mo na yɛakɔ yɛatwe saa amanson no. Mususɛm biara nni hɔ. Wo ba no, ɔbaa no a ɔbɔ wa no, fa no nante. Sɛ wokɔ na yɛsi biribi saa wɔ mu a, yɛ no ho adwuma. But mmara no deɛ, ɛyɛ sɛ barima wei, mmara no ne no di. Sɛ wobɛpene aboa wɔ saa kwan no so deɛ a, Mepene paa. Mese Champon. Mepene. Esiane sɛ yɛ yɛkɔɛ no, akyiri no a yɛbɛkɔ yɛ wɔn mekae meyɛeɛ ansa na yɛde asɛm no kɔ judge no ni hɔ. Wɔn mfrɛ yɛn, yɛafrɛ ma yɛafrɛ ɛɛ akwadaa yi, ma akwadaa yi akɔkasa. Na nso baabi a wɔyi no kɔtuiɛ no, nti ɔno no ɔwɔ baabi na ɔno rekasa na yɛn nso yɛ yɛhwɛ no wɔ TV so te sɛ sɛ na yɛte TV so yie yi. Ɛna wɔn ka asɛm no, ɔka asɛm no, na boy no te hɔ. Boy no nso te hɔ, ɔne ne brother ne ne papa no, wɔte hɔ. Nti akwadaa yi kasa wieeɛ. Me nso mekasa wiei no na wɔka kyerɛɛ me sɛ me mempue. Enti mepuee a mekɔ baeɛ no na wɔtoo asɛm no sa hyɛɛ da na meka kyerɛɛ wɔn sɛ sei akwadaa no ɔwɔ me nkyɛn, medua ne dua mu, ɛwɔ sɛ ɔkɔ sukuu, ɛwɔ sɛ mepɛ eyi bi nti da biara Na ɛno na sɛ me sika no mokɔpɛ no wɔ hɔ akwadaa yi a ɔno ɔyare da ɔno ɔwɔ bi. Sɛ sɛ sika kaa mabɔ sɛsi Enti ano hwan o. na ɛbɛtua? Ah. Me sɛ Sɛsɛ maame. sɛsɛ mefrɛ mefrɛ wɔn a mefrɛ wɔn a wɔn ka kyerɛ me Na ne sɛ nana yɛ ɔda na asɛm wei kura no. sɛ ɔno obi na ɛboa no atɔ aduane adi na wei yɛ ɔda wei wu na ɔbɛwu na sɛ mba akɔtena atwene bɔ na so akɔtena atwene na ɔno Nti ɔka sɛsɛ pere. sɛsɛ no sɛsɛ no me meka mefrɛ na ɔsɛ ɛ gyɛgye ni na ɔwɔ case Ɛdeɛn no na so wɔn maame ayi no. wo na asɛm no wo na ɛyɛ w'asɛm ɛdeɛn na nka wohwehwɛ. Sɛsɛ no wɔn na sɛ me mehwehwɛ ne deɛ na mehwehwɛ ne sɛ me ba no so yare sɛ me ne sika Nti hwan biara. na ɛkɔhwɛ wo ba no yadeɛ no. Ɛyɛ asɛm o. Na me deɛ mese anka mebɛsɔ kutumafoɔ so ɔmo boa me. Asɛm si yie mabɔ bosia akɔ anapa akɔ na one year Mesa abosom kyɛmpɔ mmiɛnsa brɛ ni. mu ɛ brɛ mu. Yo wo deɛ mama ma mo yɛ nwie na abadwafoɔ mmerɛ mo nwie na. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame sɛ wohwɛ asɛm yi a ɛsiiɛ mfie nsia yɛ akwadaa anya mfie du mmienu a na kyerɛ sɛ papa no wasɛpɛ ne ho paa 6 good years na ɛyɛ me dɛ papaapa ɛsɛ akwadaa no maame yareɛ a ne step father no nso yare. Sɔfo maame meka ne pɛn wei na ɛnyɛ nkɔmhyɛ. Nea wɔn ayɛ no ɛho akatua no a ɛyɛ aba no kyerɛ sɛ abusua a ɛyɛ a wɔn afiri mu no menim kuro a ɛyɛ mo firi soɔ sɛ moyɛ Voltafoɔ o sɛ moyɛ moyɛ Voltafoɔ moyɛ Voltafoɔ very good nti woyɛ Voltani no amammerɛ wɔ fie bosom wɔ fie bosom nso wɔ fie amammerɛ wɔ fie ɛna bosom nso wɔ fie ɛna saa adeɛ no a akwadaa no ka kyerɛɛ ne maame sɛ mprenu sɛ adeɛ sei na ɛkɔ so wɔ me papa no ntam no maame no annye anni sɛdeɛ sɔfo maame kaeɛ no ɔpɛ sɛ ɔsave n'awareɛ awadeɛ no wɔmpɛ sɛ ne fɛn sɛ wɔ kuro no mu ɛbɛgu ase ɛna nananom nso a yɛ a wɔn nso so ɛwɔ hɔ nom no yɛ obiara fie yɛ wɔ ne gyinaeɛ ɛna wɔn nso so asɔ asɛm no mu ɛno nti asɛm wɔ sei sɛ yɛdi wɔ kɔɔto o sɛ yɛni wɔ kɔɔto o mese. Baabiara nni hɔ a mobɛkɔ a mobɛtumi adane saa adeɛ wei sei. Ɛyɛ me dɛ pa ara sɛ woabɔ saa ka no a wo ba no nso ho ntɔɔ no. Wokasa, asɛm bɛn na wokaeɛ? Wose kɔɔto no a ɛyɛ a woka ho asɛm no, nyɛ nea me menim no o, nea woka ho asɛm no. Yɛne mo kɔtena baabi na mohwɛ television. Sɛ me sɛ bɛn Nkran anaa Kumasi ase, ɛhefa na court yɛredi asɛm a yɛde kɔtena baabi na wɔn nso te baabi na wo na wohwɛ television, wɔne wo wie a na yɛba abɛfrɛ wo. Prosecutor no na asɛm no kɔdi ne hɔ, ɛnu judge hɔ. Nti ɔno na ebi a wɔn tua bribe de maa no. Sɛ deɛ saa Prosecutors no, apolisifoɔ no, wɔn na agye bribe. Nti wo ba baa Nipa no paa na obi yɛ ne ɛna sei gye a. bribe. Lawyer ni bi, sorry, judge ni biara nni hɔ a asɛm wɔ sɛ nka one day no ara koraa na nka wɔbɛbua ato no de no akɔto adeɛ mu for 20 years koraa. Wote aseɛ? Ɛno nti maame yɛ nea ɛfɛn sɛ aba no, ɛmɛtena ase nka sɛ atiefoɔ mmoa wo. Atiefoɔ sika no, sɛbesɛbe o, nnyanka ne adeade no a ɛyɛ wɔn gugugu baabi no, wɔn na ɛyɛ a na yɛdwene wɔn ho yie pa. Na nea wɔn ani da wo ho so a wose wɔn nyi asɛm no mmra fie na wɔmmɛyɛ amammerɛ nom ne adeade no, kyerɛ sɛ wo ankasa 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 no, adeɛ no koraa mpo no, ɛnha wo kɛse sɛ w'ase no bɛda prison. Enti maame, nea mepɛ sɛ mekyerɛ wo ne sɛ, Volta region no, wobɛkɔ hɔnom, ɛfiri sɛ adeɛ no asi, wɔayɛ ho biribiara awie, wotwe mu tane bɛtene yɛ paa, mese wobɛbɔ wo nsam ama no. Nea nea asie no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn mmienu bɛhwere wɔn nkwa. My lady, yɛaba abia, medaase pii, na asɛm no a maame no rekeka ne ha no, nsɛm no wahu, mede bi akɔ m'adwendwene mu ara, my lady, Ghana no akɔ akɔyɛ kuro bi a, nkurɔfio bi ahyɛ da adane wɔn ho abronsamfoɔ ayɛ sei asi mmara no anim, enti bɔne no ankasa a ɛkɔ so no, mmara no nhunu ɛna wahunu kwan a ɔde bɛfa so. Na mpanyinfoɔ no bi a mohyɛ baabi a asɛm kakraka sei, saa polisini o, sɛ inspector o, sɛ hwan hwani no, fa no sɛ ɛyɛ ne ba baa ɛna obi redi no a, nka n'ani bɛgye? Ne na, ma, ma menka m'asɛm. Saa mpanyinfoɔ a nsɛm si a na wɔn ankasa atena ase de tumi ahyɛ wɔn nsam agye nsɛm no amene no, fa no sɛ wɔn mu bi mma maa ne yɛredi wɔn a, Enti my lady nka ɔmo koraa no ɔmo didi koraa nka ɛbɛkɔ ɔmo yam. Obi adi bɔne sei. Wakata so. Sɛ monkɔ fie Yɛnyi nkɔka. mfa mmra fie mmɛka. Na Yɛtua kakra ma wo ti. nipa mama biara nni akyire ankɔ bi nti saa na ɛbɛba. Sɛ nka nipa mama bi dii asɛm wei akyi kɔɔ bi ɛna yɛrekasa yi asɛm no yɛatena ase na yɛreba abɛka a, sɛ nka saa mmerɛ no nka TV sɔ biara nnim. Moakɔ tena obi office ama yɛatɔ TV ama moakɔ akɔhwɛ, ɛkaa drink a anka yɛtɔ de ahyɛ mo nsa mu, nkora a yɛde mo aba day care, obiara adwene antumi anyɛ adwuma amma moanka asɛm no ho hwee. Sister ni o London. Na ne maame no so yɛmfa nni no. Mebisa sɛ kwan bɛn so na saa bra yi ɔfaa so de bɛyɛɛ ne ho adeɛ? Maame yi na ɛwɔ sɛ yɛbisa no saa Ahyɛ question. ɛ ɛ Selah ataadeɛ ntelɛ. Sɛ wahu? Ahyɛ Selah Ataadeɛ ntelɛ. mu olonka Mehu bi ɛna da. ɛhyɛ no huu na ɔde aba abɛtena Ɛfrɛ ha. sɛ gades ɛde adeɛ o. Ɔho. My Ɛde wei lady, aduru ha. sɛ mmarima no bi nya mmaa bi adeɛ afuo bi sei a, wɔtoa so di nkwaseasɛm bi sei. Akwadaa, akwadaa ketewa, 6 years, woatumi afa no aba abɛsi saa bere yi. Wo wie yɛ a, wosan, wo maame yi, w'asetena mu te sɛn a wo ne barima yi san akɔyɛ blood covenant? Maame wei, na anka Ah, ɔsɛ ɔma yɛpa, yɛ ɔ ɛne ne yɛpaapaa wɔn bɛrima no ani yɛ so. blood covenant. Ah, sɛ deɛ asi no, yɛmfa no sɛ mogya sɛ prabaa ɔmo nhyɛ da nkotwaa mogya. Ɛɛ, wafa Ɔho. no afa ne ba deɛ a. Ɛne sɛn? Ɛna ɔn sɛ ɛno yɛn nuanom votafoɔ no kora ebi kora a sister no bi a na bosom wɔ ne fie. Saa. Nti adeɛ no a wode ayɛ no no ɛyɛ akyiwadeɛ. A ekyi. Enti saa na ɛbɛba no, ɛne sɛ ɔda hɔ nom zomingu a ɔnhunu nea ɔkeka no. My lady, sɛ wɔwu o, owu koraa kɔ asamando a, ɛbɛma apolisifoɔ akɔ akɔfa no because ɔyɛ mammɔfoɔ paa saa berɛ a na ɔda hɔ a wɔse yɛnyaa no na ɔnwu no. Maame yi nso so, ɛfa afiri no, woantumi amfa wo nan ansi fam, antumi anyɛ hwee. Wo maame so a wowoo ba so so a, wosi asɔredam, yɛredi wo ba ate asɔre, ɛrebɔ mpaeɛ. My lady ma me nfa nsi. Onim sɛ ɔbɛ ɔkɔ a bɛrima no bɛyɛ no Na basaa saa me deɛ. tee yɛ na my lady nka me twa so na ma tu Na mirika akwadaa yi aba. koraa bɔ no amaneɛ. Wo se nyɛ Wamfa saa. anyɛ asɛm. Ɔno waba abɔ ɔsɔfo apee o na temu da. Na Girl no a osi hɔ nom my no. lady asɛm bi Wabɔ sii ɔsɔfo yɛ no apee. wo kɔ Wate. okɔ kɔ busaa sɛ me na wo yɛ me sei no. Ɛdeɛ kyerɛ. Hwɛ Ae. ei amanfoɔ di Ɔdɔ asɛm. agorɔ o. Ah ɔdɔ asɛm. Tie sɛbi wo kuu di wo ba ku no. Ae. Wo no ha na wode kɔdi ɔdɔ. Ae me na wo yɛ me sei no. My lady yɛn fa Wakɔ nyɛ no. akɔpie so so okura akwadaa no ɛtɔma mu miamia no. Akwadaa Na wei ɔfa hips. kyɛnsee kura mmɔ ne tirim. Saa. Evidence. Ɛna ɔhu sɛ wɔkyerɛ mu so ɔsɛ nkurɔfoɔ bɛtwa hyiae ɛna ɔsɛ momfa mo asɛm nkɔ. Adɛn na wankyerɛ mu ankyerɛ nkurɔfoɔ ɛbɛtwa hyiae sɛ sei na bɛrima yi yɛ. Dabi ɔbɛkɔfa Ghanafoɔ maa bi. Ɔde ne ba bɛsesa wadeɛ Nti seesia. ɛna ɔbɔ TB no. Enti TB no deɛ gye ɔpɛ original house we na ɛboa no. My lady meda ase. My lady My lady meda ase pii yɛnkyea yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ho. My lady hwɛ awura no na medi ka akɔ no so. Akora yi maame no. Akora yi maame na medi ka akɔ no so. My lady nyansa ho yɛntɔn o. Sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ ɔbɛtɔ nyansa wɔ dwom a, ɛnyɛ yie. Hwɛ sɛ akwadaa no atumi abɔ wo amaneɛ, maame yi deɛ ɔte akuraase, ɔnnim hwee. Na watumi atena ase sɛ mentie deɛ akwadaa yi ka. Na ma lady wei no ɛyɛ gyimi anaasɛ nya mepɛ sɛ mehunu sɛ akwadaa no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ awura no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wopa na ɔyɛ ose krakye wɔnyɛ wo ho adeɛ. Ma lady saa nkwaseasɛm a ɛwɔ mu bi nie o. Wɔnyɛɛ ne ho adeɛ mprɛ twe mu ɛna ɔne wo awo mmienu a wɔsɛ di wo ba. Ɛde adeɛ a mɛyɛ nkye no ne yɛmfa no nkɔ kɔɔto na wonkɔ da mu a wose me paa na woyɛ me sei. Enti sɛ wo maame amfiri akuraase amma ammɛgye asɛm yi ansi ne nan so a. Na wɔde hanki ahɛ n'ano. Wɔde adeɛ rehyɛ n'anom sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔka sɛ ɛmma. Na sɛ wo maame amfiri akuraase amma ammɛgye asɛm yi anyinam sɛ ɔbɛka a, na awuraba yi kyɛ sɛ ntintini no bi wasan adi anyem nti kyɛ sɛ wɔnte gyae. Mmaa bi mfa nsua nyansa. Mo a mokɔ awadeɛ a na mode mo mma mmaa kɔ a mmarima redi wɔn a na moaka mo ano atom ɛnam ntini bi nti na moaka mo ano atom no, monyae saa gyimi no. Na 2026 no, saa nneɛma sei no nyɛ adeɛ a yɛbɛhwɛ nhwɛhaa atwa wura agu so. Enti wo a obi de bi adi wo no, yɛbue pono to fa bra ne yɛnka no sɛdeɛ ɛteɛ. Nkwaseasɛm na mmarimaa no bi redi ne mmaa no bi nso redi. Deɛ ɔmo di a na bra. Oh, my lady, na me mmerɛ Kwabena Boateng. Ayo. Hɛ, Kwabena Boateng ɔyɛ gyimifoɔ, my lady. Ɔsɛe Boateng. Ɔsɛe Boateng, hwɛ. Fa edin papa sei. Edin papa sei. Ɔnwomtoni bi kura din de saa, na wakɔ akɔfa din wei de fa akɔdaa mfeɛ nsia. Adɛn? Yɛnoa ne sɛn? My lady, hwɛ, akura nse tena na ɛduru baabi a sɛbi ebi deɛ yɛ gyimii. Wɔte hɔnom na kyɛ sɛ yɛnka n'asɛm. Wɔyɛ kwa ayi Boateng kyɛ sɛ yɛmmɔ ne din. Mason. Mason, ɔforo dan si fam nti ɔno ara ne ɔga ana wakɔfa akɔdaa mfeɛ nsia ɔno ara ne yere ba Ɛfa ne wiram. ɛfa ne wuram na my lady nyame ɔntua ka. Uncompleted building. My lady. Wɔbrɛ hunu ɛna abosom nko ara. Ɛna nenam hɔ my lady nyame bɛtua ne ka yare a ɔyare da hɔ yi my lady mese so obia na ɔbɛtumi asa ne yadeɛ sɛ ne oh my lady ɛwɔ so wɔwu o deɛ ɔtwe seka wɔwu wɔ seka ano anka ɔnkasa no ɔnye ntom sɛ wayɛ ɔnso ɔmpɛ sɛ ɔbɛka na my lady sɛ yɛabɔ odua no so ɔnka ɛnyɛ wuo na abɛwuo ɛnyɛ mena meku wɔ ɛyɛ nkwaseadeɛ a wayɛ na nananom ku wɔ Ewuram akɔfa ano na wɔfa akora ketewa a sɛbi wɔnnim hwee na ma lady akora yi nisuo kora gu fam a ɛnyɛ dua ɛbɛku wɔ. Eti da a ɔda hɔ no mommɔ no amaneɛ sɛ wanka nokorɛ a ɔbɛwu. Ɛna awuraa yi nso ma lady sɛ ɔne ne maame ansɔre nso ɔmbɛkɔ wɔn kurom wɔn kurom akɔhwɛ nneɛma ɛwom amfa nto mpanimfoɔ anim a awura yi ɔdedi mu a na ɛwɔ no ko no ɛfisɛ wɔn adi mogyafra awura no nim ɔbɛhunu yɛ no ɔtoa so ne papa no dae ma lady sɛ nka ɔhunu yɛ ɛna ɔne no ana biam deɛ a nka ɔnka ho ni police station deɛ anka yɛ ma akɔyɛ case sɛsi a Sa. na asɛm a ɛwɔ court a wɔatwa ho kwan aba sɛsɛ mu nkɔ bie mu no ɛneɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛnkɔ baabi a wotie maame yi a ɛwɔ court Ɛna ɛm sɛ yɛhyɛ wɔn date ne ade na wɔn a wɔn agya akyire di. Kyerɛ sɛ ɔno deɛ ne deɛ ara ne sɛ yɛ yɛmɛka no wɔ fie Na na yɛnyɛ yɛnyi amammerɛ. yɛnyi musuo. Na ɛno no Sɛ deɛ wotie maame ɛna sɛ mekɔtua wotie musuo maame kɔ. aberewa yi a wofrɛ no yi a, Ɛbɛyɛ ɔno koraa nso si berɛ bi de wɔn pɛɛ sɛ nka wɔmmɛka ne fie Afie na ɛna nka amammerɛ bi a ɛna ɛwɔ mu no n'ase na no wɔn aba. ayɛ. Ɛna maame maame nya aboterɛ. Wonim ho a nka asra aporɔ. Wode asɛm firi kɔ atenten aduan yɛ kaa sɛ afei na wobɛkyerɛkyerɛ sɛ wo kasa ano dendenden de adeɛ a wobɛtumi aka asoɔ na ɛkɔka wo asɛm ɛ. Ɛduru baabi a moba na mobɛma yɛ yɛn ani bere abɛbere mo so, yɛ a na ɛne sɛ, ah, malady yi nyɛ abufu a. Enti yɛka kyerɛ maame no, mesi wɔn nkɔ Volta region, nkɔ fie, malady wɔn nkɔ fie nkɔbɔ amaneɛ sɛdeɛ asi ne akora no bɔ wo a, nhwehwɛ mu. So wɔn bɛtena ho sɛ yɛ maame ɔbɛhwere ne ba no, akora ɔbɛhwere no, ɛbɛtoa wɔ yi. Enti wɔnkɔ voter region sɛsiaa yi na wɔmfa nkɔto mpanimfoɔ anim sɛ sei na Boateng ayɛ no. Enti Nana Madaworoma monhwɛ na mommoa na monsa mba ne adeɛ na wɔn de lɔre fɛ akɔ na wɔn nkɔ nkɔyɛ saa adwuma wei. Efisɛ Malady hwɛ ɛna saa baabi a wɔse case no kɔɔeɛ a Sɛ sɛbi deɛ maame yi kae sɛ saa na ɛte ampa a, ma no de duru baabi a Ghana wonni sika a wasɛm sua. Wonni sika a wasɛm sua. Na wo prosecutor Ah, yɛde asɛm aba. abrɛ woɔ no, wotwa wira. Ɛhyɛ wo fi sɛ wosiesie asɛm no, ɔmo mfa nkɔ fie nkɔka. Maame yi twa kwan kɔba, ɔnni kaprɛ. Ɛduru baabi koraa no wɔnya kaa sika no ɔda. Ma no de maame yi start frɛ me last year mu no, ɔsɛ ɛnyɛ nnɛ o. Na na wɔka sɛ wɔ kɔɔto, wɔ kɔɔto na me sɛ wɔnhwɛ na wɔn nka kɔɔto deɛ no nwie. Yɛnni kɔɔto asɛm ha. Ɛna ɔse sɛ sɛ baabi aduro no ɔno ahunu ɔhunu sɛ wapem malady. Eti nipa asɛm no wɔ ne nsɛm mu a ɛnɛ yi wɔma maame yi su ɛyɛ wɔte ne su awia yi ne nana yi su na esu yi malady ɔmbɛnya so akatua. Obi asɛm no fa ne nsam yɛ wɔtena ase aba nisuo no wɔte sa adan Ghana yɛ wei Ghana yɛ wei malady wonni sika a wasɛm sua. Asɛm tumi ba fa obi ho, nipa a ɛfa ne ho wɔ sika nti, ne yɛtwa wura gu asɛm no so. Abrampɔ gyaagyaa na ɛma papa mmerɛ na the way ɔmo su no koraa ahomete. Kingdom ante ma gyae na Grace akora no nyae ma Grace gyae wate na Selina nso nyae na menkɔ nkɔ pɛ kakra mmerɛ mo na yee ɛden o Kingdom. Yoo abusuafoɔ mema mo nyinaa aha ɛnɛ awia yi baabi biara a wowɔ a wote me nka ɛnɛ awia yi no Kingdom Herbal Centre foɔ ɛna ɛnɛ nso no yɛatoa mo a yɛde nsɛmɔdɛ ɛfiri yɛ asoɛeɛ de ɛrebrɛ mo. Mepakyɛw pii, yɛn nnuro no ɛyɛ ahodoɔ maako maako nnan. Yɛwɔ Kingdom Garlic Bitters and Capsules, Kingdom Ginseng Power, Kingdom Tremendous Capsules, ɛna afei Kingdom Coal Capsules. Na ɛnɛ no mede Garlic Bitters no na ɛrehyɛ aseɛ. Ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters no. Kingdom Garlic Bitters yɛ aduro a ɛnnɛ yi aba a ɛwɔ sɛ obi biara a wote me nka ɛnnɛ due no deɛ, ɛyɛ abusua nkyɛmfa. Deɛ nti na meka no saa? Yɛn aduro Garlic Bitters yi a yɛde aba dwa so, ɛno ne garlic aduro a ɛdii kan baa wɔ Ghana ha first, over 15 years ago. Ɛna Kingdom Herbal Centre foɔ huu sɛ garlic yɛ adeɛ a ɛyɛ, na garlic no ɛka gyeene abusuakuo no ho. Garlic wɔ adeɛ bi wɔ ne mu a yɛfrɛ no allicin. Saa allicin no yɛ adeɛ a ɛwura wo nipadua no mu a ɛboa ko tu yareɛ bebree de firi nipadua no mu. Ɛno nti me maame nom, me papa nom a moretie me, ɛno na Kingdom Herbal Centre foɔ huu sɛ ah, Sɛ garlic yɛ adeɛ a ɛyɛ ma nipadua no a, adɛn na yɛmfa nnuanennuro bi nka ho na yɛmfa nyɛ aduro? Ɛno na yɛbɛnya Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Enti ɛberɛ a wobɛnom saa aduro yi pɛ a ɛbɛwura nipadua no mu no, wohu sɛ yes, woanom aduro. Na Kingdom Garlic Bitters yi a merekamfo de ama wo nnɛ due no, ɛboa ma ɛtu cholesterol ase de firi nipadua mu. Ɛna yɛde vitamins bi nso so aka ho a wonya a, ɛboa wo nipadua no yie pa ara. Enti me maame nom, me papa nom a mote me nka, mesrɛ wo ada, Kingdom Garlic Bitters and Capsules no, mekamfo ama obi biara a ɔte me nka ɛnnɛ due baabi biara a wowɔ biara no, yɛwɔ vitamin C, vitamin B6, magnesium ne kyerɛ sɛ nnuanennuro bebree wɔ Kingdom Garlic Bitters and Capsules Ɛno na abɛda TV no so no, ne nsuo no na abɛda TV no so no. Nti woyɛ obi a cholesterol adɔɔso wɔ wo nipadua mu, sɛ woakɔ ayaresabea ama dɔkta aka akyerɛ wo sɛ cholesterol no adɔɔso a, cholesterol no, yɛwɔ deɛ ɛyɛ ɛna yɛwɔ deɛ ɛnyɛ. Deɛ liver no produce no, ɛno deɛ ɛyɛ. Na deɛ yɛnya firi yɛn nnuane a yɛdidi, anwa nnuane, fried rice, hwanhwan, ɛnam bebree no a yɛ, obi wɔ hɔ a wokɔto sɛ watɔ aduane no ɔredi a, na ahomete. Ɛnam a ɛgu so no, ɛnyɛ nam ketewa. Mepakyɛw pii, ɛyɛ haw yareɛ na woretɔ de ama wo ho. Daa meba a meka sɛ, ɛnnɛ yareɛ bebree a yɛyare no, yɛ ara yɛ nnipa no, yɛ na yɛtɔ yareɛ ma yɛn ho. Because yɛ a yɛwɔ nimdeɛ fa apomuden ho, yɛka kyerɛ wo sɛ, ɛnyɛ sei, ɛnni aduane wei, aduane wei te so, ɛnni, didi ntɛm, mɛnnidi late. Wo se oo, me deɛ mabu nnua asisi m'asom. Mepakyɛw pii, nsɛm a meka yi, sɛ cholesterol no adɔɔso wɔ wo nipadua no mu a, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules, ɛno na mekamfo de ama wo. Ɛno na sɛ wonom a, ɛbɛboa wo, ɛbɛyi saa haw no nyinaa de afiri hɔ ama wo, ɛbɛma wo ahoɔden sononko ama woatumi de agyina wo nan so. Afei, deɛ ne ntini no mu asisi, mogya ntumi nni afurusane nkɔ mma. Mesrɛ wo, sɛ cholesterol no dɔɔso saa na asisi ntini no mu kwan, mogya ntumi nni afurusane nkɔ mma. Enti wotena ase kyɛ kakra bi a, Wose ananse akye me nan, ananse akye me nsa, ananse ayɛ sei, na wo nan no ayɛ titiritii, afei wo nsa so no ayɛ titiritii, wontumi nyɛ no sɛdeɛ meyɛ me deɛ yi, afei na wo to ase no na ɛretwe wo. Wo ara wo dan a woda mu no, sɛ wosɔre sɛ worekɔbue wo pono a, wokɔ kakra na atwe wo, wode wo nsa fa wo nantiri no a ɛwɔ fam hɔ sei a, na ɛretwetwe wo. Mesrɛ wo ada, Aduro Kingdom Garlic Bitters and Capsules no, ɛbɛyi saa haw no nyinaa ayɛ dɛn de afiri hɔ de ama wo, ama wo nso no woanya w'ayaresa, woanya wo faahodie. Ɛna aduro yi, sɛ wonom Kingdom Garlic Bitters and Capsules no a, ɛyɛ den sɛ yadeɛ bɛtumi atena wo nipadua mu. Yadeɛ ntumi ntena nipadua no mu because ɛnam nnuanennuro ne garlic no ahoɔden bi a ɛwɔ mu no, ɛberɛ a wohyɛ aseɛ sɛ worenom no, ɛboost wo immune system no, ɛmma wo nkwamoa no mma fam na yadeɛ atumi abɛtena mu. Nti sɛ woyare asikyire yareɛ, mepakyɛw diabetes na ɛha wo a, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules, ɛno na ɛwɔ sɛ wofa no yɔnkoɔ. Hyɛ aseɛ no nom bi na ɛbɛboa wo ama wo sugar level no, sɛ ɛraise kɔ soro a, ɛbɛte aba fam. Obi nso so a ɔno nso so wɔ ɛɛ akoma yareɛ, n'akoma yi na ɛbɔ no gim gim gim, ɔnante kakra na ɔhome na ɔtee so. Obi nso wɔ hɔ nso so a ɔwɔ pressure. Mo a moyare pressure nyinaa no, mesrɛ wo ada, aduro a yɛato ne din sɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no, mekamfo de ama wo. Wonom a, ɛboa wo, ɛma wotumi da ka ho. Woyɛ adwuma nso a, wotumi sɛ ahoɔden no wɔ hɔ. Enti me maamenom, me papanom, sɛ ɛyɛ yadeɛ na ɛne wo di asie, stroke na abubu wo agu fam, yarewa bi a ɛne wo di asie no, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Mesrɛ wo, me nɔmba no na ɛgu TV no so no, wobɛtumi afa nɔmba no mu baako. Fa nɔmba no 0559, fa pɛn ne pipa anaa wo fon na bɔ gu so na frɛ me saa berɛ yi a m'ano gu so a merekasa yi, 0559 72 91 ana 09 0559 72 91 09 0559 72 91 09 anaa 0597 29 88 55 na mepakyɛw yɛ aduro no Kingdom Garlic Bitters and Capsules no mesrɛ wo ada yɛnfa nsuo no nnom topa yɛ ne nyinaa yɛ adwuma baako Montie no yie, yɛnfa nsuo no nnom topaeɛ no, yɛyɛ topaeɛ no ɛyɛ different, ayɛ sɛ gel, mesrɛ wo, aduro no sɛ wopɛ nsuo deɛ a na watɔ, wopɛ topaeɛ no nso so a na watɔ, saa na yɛdeɛ yɛdeɛ no teɛ, yɛnfa nsuo no nnom topaeɛ no, na ne nyinaa nso so yɛ dɛn, adwuma baako. Yɛfiri ɛno so a na yɛrekɔ mmarima no so, me nua mo mmarima a motie me, mesrɛ mo ada ne die mu, merebisa wo sɛ w'ahoɔden wɔ mpa mu ɛte sɛn? Madi kan aka akyerɛ wo dada sɛ me a mesi ha yi, me na meboa mmarima. Mmarima a wɔayɛ mmerɛ wɔ Ghana nyinaa, wɔdan me. Me na mema wɔtumi gyina wɔn nan so. Ɛyɛ aduro a yɛato ne din sɛ Kingdom Ginseng Power Capsules. Ɛno ne mmarima aduro a aba a ɛreboa mmarima a sɛbio tafrakyɛ moayɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Woyɛ barima, woretie me, woayɛ mmerɛ. Yɛse wiase nyinaa no, mmarima a wɔayɛ mmerɛ wɔ wiase nyinaa no yɛ 322 million. Na yɛn abibire mu ha deɛ, ɛdɔɔso papa. Ghana, yɛwɔ mu 68 percent, Nigeria 76, Egypt nam 50, ɛna ɛtoatoa so reba ara. Nti woyɛ barima, wowɔ amanɔne, wowɔ Ghana ha, baabi a wowɔ wɔ Africa biara a wotie mu, wopɛ sɛ wo barima no ahoɔden ba mu deɛ a, ɛyɛ Kingdom Ginseng Power Capsules na mekamfo de ama wo. Ɛno na ɛboa mmarima, awadeɛ a na ɛgu, awadeɛ a na anyinya, ɛnnɛ yi, kyerɛ sɛ, deɛ ɛma mmarima yɛ mmerɛ paa no, yɛsɛ awadeɛ mu ateetee. Hɛ! Wo barima wobɛyɛ mmerɛ seesei a, wo yere teetee wo. Obi nso wɔ hɔ nso so a, ɔno nso so deɛ no, ɛyɛ nyini. Yareɛ bi te sɛ pressure, ɛɛ, ɛna afei asikyire yareɛ no, ama mmarima bebree ayɛ mmerɛ. Ɛna mmarima no nso a wɔyɛ masturbation no, ama bebree nso so ayɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Ɛnnɛ, wonya Kingdom Ginseng Power Capsules no a, ɛno ne aduro a wobɛnom a ɛbɛboa wo ama wo bɛrima no ahoɔden aba mu. Sɛdeɛ me nsa yi mapagya no, bɛrima deɛ ɔsɛ gyina so sei na gyina so sei, ɛtɔ fam deɛ a, ɛnyɛ. Nti wopɛ sɛ wo bɛrima no gyina so a, ɛyɛ Kingdom Ginseng Power Capsules. Wonim deɛ ginseng tumi yɛ na yɛsan de ayɛ aduro, ɛyɛ de ma nipadua no. Ɛno nti na ɛnnɛ awia m'ani abere a matoa mo wɔ mo mfie, mo nnwuma mu, baabi a wɔ biara no, mepakyɛw, wopɛ nsɛm mu nkyerɛmu bi a, me nɔmba no na ɛgu TV no so no, mo a mohwɛ TV no, wobɛtumi afrɛ ɛmu baako biara anaasɛ frɛ me wɔ 0559 72 91 09, 0559 72 91. 09 anaa 0597 29 88 55, 0597 29 88 55. Afei yɛaduru ko no so, Kingdom Co Capsules, ɛno nso yɛ kooko aduro a aba a ɛboa ɛtu kooko ase. Mepakyɛw, ebia worehwɛ me, kooko teeteew. Kooko no, yɛwɔ deɛ ɛwɔ honam no ani ɛne ɛwɔ deɛ ɛwɔ mogya mu. Na wonya yɛn aduro Kingdom Co Capsules no a, aberɛ a wobɛhyɛ aseɛ a wobɛnom aduro no, ɛboa wo ma kooko no a afifiriw, kooko no a ɛwɔ mogya mu no, ɛtu n'ase. Woretie me? Ebia wo yam atim. Wo yam no a atim no, wontumi ngya wo nan. Woregya wo nan a, wobrɛ ansa na woatumi agya wo nan. Afei wobɛhu sɛ wobɛgya wo nan no, baabi a wogya wo nan fa no, wo tirim hɔ kwan no, na ɛhɔ yɛ wo hene. Wotumi tete ara na ɛhɔ koraa yɛ kuro. Afei wobɛgya wo nan bio a, na mogya na ɛreba. Ɛnnɛ, mmaa ne mmarima nyinaa bu wɔn nsa bom. Mesrɛ wo ada, ɔbaa bi wɔ hɔ a bosome nsoe, ɛso ɔkɔgya ne nan a na mogya reba. Ɛyɛ kooko. Na Kingdom Coal Capsules no, ɛno ne kooko aduru a aba a mekamfo de ama wo sɛ ɛbɛboa wo, ɛbɛtu wo kooko no ase ama woatumi agyina wo nan so. Ɛnyɛ ɛno nko, obi nso so wɔ hɔ nso so a ne yam no rebom kuruu, kuruu, ɔte hɔ a na ne yam bom, ne nyinaa yɛ kooko na n'asom yɛ no hene, biribi a ɔbɛfa biara na ɔde nu n'asom na ne menem ɔbom mm-mm-mm, ne nyinaa no ɛyɛ kooko. Obi nso wɔ hɔ nso so a kooko no gyina ne sisi, sisie no a wɔde bɛkɔ up down, up down, up down, sɛ woyɛ barima o, woyɛ ɔbaa o, sisie na ɛhaw a, Kingdom Coal Capsules no yɛ kooko aduru a mede bɛma wo a ɛbɛboa wo ayi haw biara de afiri hɔ. Titiriw mmarima no a moayɛ mmerɛ no, mema wo Kingdom Coal Capsules na mema wo Kingdom Ginseng Power a wo barima no gyina so yie pa ara. Nti mesrɛ wo, barima biara a wɔrehwɛ me, barima biara a wɔretie me na woayɛ mmerɛ no, mede Kingdom Coal Capsules no ne ginseng no na ɛbɛma wo. Na coal capsules no, wɔ ɔbaa nso so a wobu wo nsa a wayɛ ase rewew no, mesrɛ wo, wonom a, ɛboa wo ma menstrual pains no nso so no, ɛtu n'ase di firi hɔ. Nɔmba no, ɛgu TV no so. Fa mu baako na frɛ me wɔ 0559 72 9109, 0559 72 9109, ɛno bɛboa wo atu wo haw biara de afiri wo so. Ɛnyɛ ɛno nko, mesrɛ wo ada, yɛwɔ aduru a yɛato ne din sɛ Super Tremendous Capsules, mmaa no a, mesrɛ mo, ɛna mu yadeɛ, gono, syphilis, chlamydia ɛreha mo, wɔba a nsuo gu. Yɛn yɛduro Super Tremendous Capsules no, ɔbaa biara no a wo deɛ wo se woyɛ kyinifoɔ na woatɔ nna mu yadeɛ aduru a ɛnkɔ no, ɛnyɛ Kingdom Super Tremendous Capsules no. Ano ɔnam, ano ɔhye. Nti woyɛ ɔbaa, nsuo egu, ɛnka wɔ w'ase, scent ɛfiri w'ase ba no, ɛnyɛ anika. Afei ɛdidi mu ara, wo ne wo kunu hyia a, barima no ho nsuo no a ɛwɔ sɛ kɔ wo mu no, na ɛba abɔnten. Maame, ɛbɛyɛ dɛn na woatumi anyinsɛn? Kɔpɛ yɛn aduro yi bi, Super Tremendous Capsules. Sɛ woankɔpɛ bi na wotenatena hɔ ara didi ho agorɔ, bohu sɛ obi wɔ hɔ a, ɔne ne dɔfo redi mpa so agorɔ na nneɛma bi reyi firi n'ase te sɛ akatoa, ne nyinaa no, ɛnyɛ. Kɔpɛ Super Tremendous Capsules, Kingdom deɛ no, ɛno no bɛboa wo. Sɛ woammɛpɛ bi a, maame, ɛbɛduru baabi no, ɛbɛsi w'awoɔ ho kwan. Anyɛ saa nso so a, wobɛwo na akwadaa no wanya aniyadeɛ. Nti na m'ani abrɛ nnɛ matoa mo awiei baabi a wowɔ wɔ Ghana biara no. Mesrɛ wo, TV no na wohwɛ a, fa me nɔmba no na memboa wo na mentu yadeɛ no ase mfa mfiri wo nipadua mu. Na ɛdɔm a like wɔn ba yɛn asoɛeɛ anaasɛ wɔn frɛ yɛn a yɛboa wɔn no, ɛnyɛ dɔm ketewa. Nti mɛntena hɔ nyɛ sɛ wo deɛ woretie asɛm no kɛkɛ. Tu anamɔn na bɛpɛ yɛn nnuro yi bi na tɔ na ɛmmoa wo na ntu haw biara mfiri wo mu. Mesrɛ wo, yɛn nnuro no a ɛyɛ topaeɛ no, ne nyinaa no, yɛatwerɛ ɛyɛ Kingdom de agu ho. Ɛyɛ Kingdom Ginseng Power Capsules, Kingdom Cold Capsules, ɛna Super Tremendous Capsules no, yɛatwerɛ Kingdom de agu ho. Ɛna mesrɛ wo ada, Garlic Bitters no, nsuo no, ne ti no yɛ white. Ɛna wode wo nsa fa box no ho a, na ɛwowɔ wo nsam. Ɛna afei Kingdom Garlic Capsules no, ɛno deɛ, wote blister no a aduro no hyehyɛ mu no, ɛno nso yɛatwerɛ Kingdom agu ho. Sɛ wopɛ bi a, ɛwɔ Kumasi ha, Fred Mens wɔ ɛyɛ KO, Danny Herbal, Misty Herbal, Apidank ɔmo wɔ Emurom, Korinak wɔ Ashtown, PFA wɔ Tafo New Road Junction hɔ no ara no, ɛhɔ na ɛyɛ PFA ɛyɛ dɛn ɛwɔ, Habmay wɔ Asafo, Pulsar Herbal wɔ Emurom, Promise Herbal wɔ Ɔyerepa FM adwuma mu hɔ, ɛhɔ nso wokɔ a wo nsa bɛka, Berekum New Born Chemicals, wokɔ a wo nsa bɛka yɛn nnuro yi bi wɔ hɔ. Ɛna Doctor Clement wɔ Berekum main station hɔ, ɛhɔ nso so wokɔ a wo nsa bɛka. Sunyani, Cap Herbal, Mosaic Pharmacy, Green Light Pharmacy hɔ nso so no, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Afei Nkran deɛ, Okanshi Dry Clean hɔ de, baabia na Nkraman mu, baabi a wowɔ Cape Coast, Pɛna Herbal, eh, Sankotex, ɛne kyɛ sɛ wokɔ Koforidua, Nkɔkɔ, baabia Ghana ha deɛ, Kingdom nnuro no, ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ baabiara no wo nsa bɛka bi, Tamaremo, ɔhɔ nyinaa no wokɔ a wo nsa bɛka yɛn nnuro yi bi. Yɛn nnuro no yɛ nnupa a aba a ɛnnɛ yi ɛreboa retu yadeɛ ase de firi nipadua mu. Enti maame, paapa, ɛnnɛ a wote me nka matoa wo no, ntena hɔ, titiriw mmarima no. Barima a worehwɛ me, barima a woretie me, barima a wowɔ haw, barima a nneɛma nkɔ yie no, Mesrɛ wo ada. Kingdom Ginseng Power Capsules Kingdom Ginseng Power Capsules yɛ mmarima mo deɛ ɛno no. Kingdom Cold Capsules yɛ kooko aduro. Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛno nso yɛ ma obi a cholesterol ne wo redi asie, cholesterol no rehaw ama kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yi yie wɔ nipadua mu no. Mesrɛ wo yɛ aduro no ɛbɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo. Me nɔmba no na ɛgu TV no so no. Fa nɔmba no mu baako, 0597 0599 972 9109 0559 72 9109 Na mepakyɛw, me dɔkta panin a mekasa no, me me nɔmba na ɛwɔ fam no, mo a mohwɛ TV no, ɛno no yɛ 055 eh, 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Wopɛ sɛ wo ne me ara metwetwe nkɔmmɔ a, me nɔmba no ɛno no. Sɛ mefiri TV no so a na wahyɛ aseɛ refrɛ me. Mesi so deɛ mɛmfrɛ, 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Ɛno yɛ me nɔmba nti wofrɛ a ka wo haw na memboa wo na mentu yadeɛ no ase mfa mfiri wo nipadua nti my lady mede m'asɛm no nyinaa no ɛbɛsi ha sei. Abusuafoɔ na kyerɛ sɛ ne ho asɛm ara nye no. Kelvin fa wei no to so ma yɛn. Ɛkɔ daa. Abrampa. My lady. Honorable Bra Kukusi o. Ah. Akyem dan. Wɔduru ɔdan a baabi me former school Anglican. Ɛna ɔbaa n'ano yɛ hospital a ɔde atintim hɔ no. Ɛna ɔde atintim so yi. Ah, ɛna ogu so no gidigidigidi no. Ne sɛ krakye na ɔbɛyɛ adwuma. Ah, akora bɛn mu wɔ aketewa akora Honorable Solomon Bra Kukusi Akyem dan Ota Anglican Atefa Junction hɔ a. Carpenter koraa gyina so ɔyɛ adwuma dendendenden. Nti baabi ɔwɔ bi ɛbɔ n'aba so. Nyame nhyira no paa. Sɛ yaa na ɔman biara ne kuro biara yɛhwehwɛ. Mpuntuo. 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 Nti aberanteɛ no adeɛ a ɔyɛ ne dan hɔ no, yɛsrɛ fa mpaebɔ ntaa Nta n'akyi n'akyi. na ɔntumi nyɛ. Na wei video yi deɛ ɛmaa ɛmaa me nsa kaeɛ yɛ me ara me classmate Oko Douglas. Ɛne ɛtiatiatia ɔnyini da ɔno nso no ɛsɛ Kwadu a aka so na ɔno dan hɔ no ɔno nso de kuro no abɔ ne boa sɛ Na ɔkyini mu. so ɔyɛ asɛm bi ma yɛ. Ɔpɛ turo mu a. Nti no Nyame nhyira Honourable Solomon Brako Kusi paa because Wei yɛ old town paa ɔmo hia hospital saa Paa. because Akyem Odan government hospital no akyɛ nti wei no ba old town hɔ no Ɛhɔ no bɛ ɛbɛboa ɛhɔ no bɛsusu. ama ae pressure no a ɛkɔ Ɛhɔ no kɛseɛ mu hɔ no nso bɛte. ae nti eh, Nabrampa wo bra bɔ n'aba so ma me. Ah, Nyame nhyira no paa. Honourable Solo. My lady, ɔn sɛ yɛn ɛkɔ deɛ nwono a yɛka ɛna ɛba deɛ ɛdɛ so a na yɛn nyinaa yɛaka no sɛdeɛ yɛka yi. Asɛm yi baeɛ na sɛdeɛ egya no ano ayɛ hye no na yɛtoto gya no kɔ saa. Sɛ nnɛ Nyame adom na sɛ watumi reyɛ saa nnwuma wei nyinaa na ɛyɛ sɛ my Egya lady. no koraa deɛ wototo no kwa sɛ na saa asɛm no sɛdeɛ yɛntie mu deɛ wɔn kaeɛ no nyinaa sɛ na ɛyɛ ntorɔ na nokorɛ biara nni hɔ a ne wu. Nti my lady yɛbɔ n'aba so sɛ ɔnyere ne ho amfa na ɛkyerɛ ne ntoasoɔ. Nokorɛ. Sɛ ɔreyɛ ne sei no na ɛbɛma ɛyɛ sɛ berɛ bi du na sɛ ɔso ɔpɛ ɛyɛ MP koraa di a, my lady, Na adwuma a wobɛyɛ yɛhwɛ no, ho sa, de sa, to aba ma sa, yɛhwɛ sa, ho, sa. ɛnyɛ party party sɛm. Dabi. Som wo man no na ɔman no nya mfasoɔ mfiri wo so. Sa. Nti Nyame nhyira no paa. Ɔyɛ Yɛda ase. abɛɛmaa na ɔwɔ saa adwene deɛ, Nyame bɛkɔ so ama watumi ayɛ nneɛma pii. Yɛda ase. Abusuafoɔ, confession time aduru hɔ. Yɛ a yɛbɛkɔ ahoma no soɔ na sciatica expert foɔ na afiri otu ase nti etwe wo nneɛma nkɔ Yɛmfa yie yɛn ma ani wo. nkyerɛ hɔ. Mepaakyɛw bebrebee. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛbɔ awura ayɛasoɛeɛ biara mu na wakɔ na wakɔ akɔgye w'ayarehwɛ. Nkraidɔme Market, Sunyani nso gyina Ɔboase Council Quarters hɔ a, Court Junction, na afei Kumasi, Ɛhwɛn Adabraka, Yɛde yɛn ani West rekyerɛ East ha. na bra na bɛgye w'ayarehwɛ. nso so wɔ hɔ. Woman of Faith. Aduru hɔ biem. The Lord is our victorious banner. Kwasiada ɛbɛn na awotwe na yɛstarte 7 days of calling the mercies of God. Ɛno nti enyi wo ho mfiri mu koraa. Yɛn nyinaa mfi yɛn ho Na nhyɛ mu. afei 21st no yɛbɛhyia mu wɔ Apata Apata kɛseɛ Kɛseɛ ase. ase. Ampa yɛbɛdwa. Aane, Minister IBJ bɛto nnwom. Ɔbɛhu dwom. Minister Audrey Agyapong Ɔno bɛto nso dwom. bɛbɔ dwom. Odiyifoɔ Paa nso. Ɔno nso wɔ hɔ bi. Grow fine. Wobɛ grow fine. Wo mogya so ate. Ɛyɛ grow fine. Wo kɛtɛ so a wonna. Gye grow fine no bi. Aduane da w'anum a wonte ne dɛ. Ɛyɛ grow fine. Ayare we na ahotɔ wo. Kɔgye grow fine. Doctor sɛ wohia mogya a. Ɛyɛ grow fine. Cocoa na yɛde ayɛ. Yɛne ayɛ Nti cocoa. wonom a. Ɛyɛ kama. Mepakyɛw Digital Herbal Centre Yɛne yɛde aba. 0244596532 My ready. Confession time. Yɛnkɔ na afei yɛnkɔ tie. One or two. Hello. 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 Maame mepaakyɛw wadaworo ma wo memmɔ wo din deɛ na wayɛ a ɛnu ho anaa wonyaeɛ a nka woanyɛ koraa. Ah, maame pakyɛw wei deɛ bɛrima na me ne ne te no na ɔyɛ driver ni. Aha. Ɔyɛ nso waware me yɛ ɔbaa warefo a me ne ne na yɛwɔ nkwaraa. Nti asɛ mmerɛ bi bɛka sɛ last year yɛ mu na asɛ ne car ɛsɛe ne engine sɛe. Bɛrima ne car engine sɛe. Mepakyɛw ae. Ɛma yɛde kɔsii fita mu. Nti na sɛ ahokyere nti ne yɛnya sika mpo mfa nkɔ nkɔtua engine no wei ne ma yɛnya sika. Nti susu mu kyerɛ me kunu n'adamfo paa sɛ situation sei na yɛkɔ because na sɛ ne mu ayɛ den ama sɛ koraa na wɔnya bi nkɔ. Nti mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ ma me kunu n'adamfo no ɛna ɔyɛɛ sɛ o ɔbɛnya sika no bi ama me na mmom gye sɛ ɔne me da ansa. Wo ku adamfo paa na ɔne nenam no. Mepakyɛw n'adamfo paa. Yoo. Bikini no deɛ mepopoo me ti baa sɛ na still na na situation no mu yɛ den. Nti ɛmaa me de ti maa na ɛma ɔne me dae. Nokorɛ ɔde sika no mae. Ma ɛnnɛ nyinaa ɔda so ne me kunu yɛ adamfoɔ a ɔnoa aduane koraa a ɔba bɛdi. Mehu no a na m'ani mehu sɛ meyɛɛ saa. Na bɔ Mentumi nka nkyerɛ me na kunu. woatumi abɔ wo kunu amaneɛ? Mentumi nka nkyerɛ no. Mehu bra na na ɛteetee me. Ba bra no da so de wo kunu no akyi ba fie nyinaa Ɔda bɛdidi. so ba hɔ. Ɔda Na sɛ so woyɛ ba deɛ hɔ onya no koraa bɛdidi. ɔbɛtu apɔɔzen no. Nkɔ na agyae me hu a ama me yam hyehye me a ama menhu nea meyɛ because asɛm yi nso deɛ meka kyerɛ me kunu a mesuro sɛ deɛ awaregyaeɛ bɛba. Ei yo ɔhemaa gyina so na Kevin fa ne number no na ɔmmra for counseling. Hello. Hello, madam. Good afternoon. Afternoon Katakyie mpakyɛw yɛntie o mma odin o. Ah, madam mpakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ nanso nyɛ bɔkɔɔ saa. Ade. Eh, me, me maame kɔfaa abaawa bi baa ne nkyɛn ɛbɛtraa yɛn nkyɛn as a servant. Nti da koro bi me maame ne me papa ni hɔ, meyɛ m'adwene sɛ me ne abaayaa no bɛda. Na meyɛ m'adwene sɛ me ne no da, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnnɛ deɛ ɔnte aseɛ ma me ne no nna. Ɛna ɛyɛ dɛn? Mepa no akyɛw ara so still no ɔso ɔnte aseɛ ma me ne no nna nti ɛbaa saa no me forcoo no ɛna me ne no daeɛ. Na ɛnna no mu no ɛna metee sɛ biribi aka me bɛma no, me bɛma agye tɛ nti sɛbe maa w'anim a meyi firi mu no na sɛbe mogya kakra wɔ me bɛma no nti na medwene sɛ ebia ɔmfaa bɛrima da no nti na ɛmaa no baa saa. Na deɛ ɔmfaa bɛrima da berɛ de hyɛ mu. Ɛtete ɛtete ano. Ɛdeɛ na asi. Nti nti mɔmi firi hɔ no me ne ɔbaa foforɔ biara hyia a na sɛbe me ho adwodwo nso ɔno deɛ me ne no hyia a me ho nnwodwo Ɛneɛ na waa mese mede dɛ ba abɛda. waa no why anaa. Mɔmi wei deɛ mesrɛ mo aa monka bi ma me na mommoa me mesrɛ wo. Ɛ fa fa ayi me deɛ saa confession Abigya mu enya yɛ wei ha start yi nkwasi asɛm sɛ yaa na boys yi di na makɔfo obi ɛna wɔ mmaa no nso me obi ma obi ne me akɔda kyɛ sɛ ɛyɛ deɛ nkwasi asɛm koraa na temu da ɛba Ghana yi ei na mo nso make ahyɛ funu no mu deɛ nkɔm ei ɔde dum no wo nipa koraa ɔyale a ɛwo ba hyɛ ɛ ɛ ɛ ɛ kootu ɛ wɔn na ɛtu hello. Hello mama. Yo, agya ma odin ne yɛnkɔ, deɛ na wayɛ a wonyaeɛ a anka woanyɛ? Ah, maa wei deɛ, adeɛ a menyaeɛ a anka manyɛ ne sɛ megye megye visa sɛ mekɔ Dubai sɛ mekɔ akɔyɛ adwuma mama. Mekɔ mekɔɛ adwuma no mu ɔden, adwuma no mu ɔden nti na meyɛ a sika nso ɛba me nsam no nso sua. Na me nso ankɔ na mete hɔ na mekɔnyaa m'adamfo bi na mekyerɛ no m'adwuma a meyɛ ara nti na ɔkyerɛ me sɛ oh ɔno koraa ɔbaa ha no saa na n'adwuma teɛ but ɔbɛfa no saa wɔ mu nti yɛdi nkɔmmɔ ara na ɔkyerɛ me sɛ ayi ahyɛwo bi Indiafoɔ bi bɔ ahyɛwo bi wɔ hɔ na ɔkɔ akɔ wakɔyɛ ne ho yie koraa na ɔba na ɔkyerɛ me. Ɛwɔ Dubai hɔ. Oh mama memfa buroni ba da na makɔ akɔ akɔtɔ buroni ma ɛna ma mable o mese me sika nyina sika a manya atoɔ nyinaa wokɔ buroni kɔhu buroni baa no fo no a ɛwo so no sika a de kɔyɛ adwuma nyinaa de akɔ asawela hɔ. Mama anɔpa mesi hɔ awia mesi hɔ saa meyiyi madi firi adwuma mu hɔ meyi madi mama ɔmo ho fɛ aborɔfo maa no ɔmo worɔ ɔmo ho a mama saa afei ma mama ma eh, Filipino foɔ maa no mepa tiri koto mama afei me sika nyinaa ɛma kɔm bɛde me saa mama Dubai hɔ deɛ abrabɔ a mebɔbɔ nnɛ mama. Wo sika nyinaa wode kɔ ahyɛ wo lie. Mesi Filipino foɔ maa no koraa na ɔmo koraa na ɔmo ho yɛ m'ahi mama ɔmo no sɛ ɔmo akɛseɛ no ɔmo hu bi saa da nti ɔmo hu sɛ meyɛ so saa no nti wei na ano wakyerɛ me akyerɛ mi a hey this this Ghana man big big big. Na kyerɛ sɛ abibifoɔ no sɛbe mo bɛɛma soso. Ahaa ɛna yɛn nso yɛn ho kyɛ ɛna ɔhu sɛ me ho ɔden nti. Etu wotumi wotumi yere no wotumi yere maa no. Aa mo te price no so koraa maa me ɛnam sɛ me ho ɔden no nti. Ɛna me nso kwasia. No bra sese wei no saa no yɛnyɛ ndɛ yi. Ma kwasia asɛm na me nso ma nye mu adi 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 nti me ba kaple mama. Wabɔ ka o. Mama suso suso nyɛ sɛ mabɔ ka suso. Wei deɛ ayɛ sɛ papa bi a ɛyɛ nkɔlaa na wɔn yɛ kurom ɔso tete ɔkɔ sogya ɔkɔ pata ntɔkwa wɔn fa borɔfo maa ne sɛ ɔse me you Africa me you go home ei wei bi ni o kafra why ei kɔyɛ dwuma fa sika bɛboa abusua ohu ohu broni baadra ɔsi ɔmu tumi te so koraa ma no hello hello you Ghana man you Ghana man mepa kyɛw yɛ adi no yɛ yɛ wura nti eyi wɔ man yi bɛyɛ yie ni ɛyɛ asɛm o papa mbɔ wodin wa ɛdeɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ eyi Berɛ a mesua no, me ne me na me ne baako pii wɔ ɔde nti na ɛkɔtena mekɔtena me grandma nkyɛn. Nti ɛtena me grandma nkyɛn me papa nhwɛ yɛn nti me grandma na Bra bra wasɛm no wode wo phone atale w'ano dodo yɛn nte o. Ah madam. Aha. Ah me se me mesua no. Me ne me mekɔtena me nana nkyɛn. Yɛtena me nana nkyɛn. Mpapa nhwɛ mma no nti ne mmienu no yɛn ana adeɛ me deɛ mpɛ fom na fa woforo na me deɛ deɛ ɔkeka no yɛn ti deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ one and two two hɔ a hello hello oh hello Hello. Hello. Papa wadaworo me ma odin o yɛnkɔ deɛ na asie. Me din deɛ mɛbɔ mepɛ sɛ nipa de yɛ studio yɛfrɛ me Kwaku Maafo. Yo Kwaku Maafo yɛnkɔ ɛ. Ah deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛɛ me nuanom na metu wɔn fo me deɛ me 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 nya a menyɛ bie mu anaasɛ ebi wɔ hɔ a nka menyɛ ne sɛ ɛɛ me maame na ɔte ase ne ɔnya mfirii mu. Nti time a yɛ a ɔmfirii mu no me ɔkaa sɛ mentɔ aboboyaa ma no. In fact meyɛɛ m'adwene sɛ mɛtɔ nanso meyɛɛ mmɔtoɔ. Menim sɛ nkwa no ɛyɛ deɛ nea ne ho ɔden wɔ hɔ. Metee m'ani na wafiri mu. Ɛyɛ me ya paa nti mmɔtoɔ no mesrɛ me nua bi sɛ biribi wɔ hɔ a ɛyɛ me ya paa. One and two IBG. Hello. Hello. Hwan na esu? One, two hɔ a. Hello. Good afternoon. Afternoon, maame mɛmmɔ odin deɛ na wayɛ a wanu ho. Mpakyɛ deɛ mayɛ a manu ho sɛ last 4 years na me target ne sɛ mpɛ sɛ menya maha ma me ne bɛtwe mpena. Yo. Hello. Eh, fa agyi mi firi yɛ so kɔ wae na yɛni abere ne yɛadwuma fa agyi mi firi hɔ kɔpɛ baabi tena. Mo deɛ mo agyi mi na yɛni abere na gyi mi nko a ɔba abɛsi afa fon bɛfrɛ sɛ na mepɛ mahama ne natwe mpena kɔnkran yɛ wonim ne fie. Agyi mi firi yɛ so kɔ nam deɛ nwene. Hello. Hello. Paatwo emu odin yɛ nkɔ deɛ na wɔyɛ no. Yɛ a mene me ho a edwin ho na ɛha me kakra ne sɛ mekɔtena me step mother nkyɛn na aduruma bi ma me papa nua bi ka sɛ ɔbɛfa yi mu baako akɔ aburokyiri nti me step mother no bɛ convince me ara ka kyerɛ me sɛ aburokyiri a mekɔ no sɛ mewie me sukuu no na mɛma ne ba no mmom edi kan kɔ na me de me me mentena ha. Agoragora nti, ɛwɔ mu ara na me papa nua no frɛɛ bisaeɛ sɛ, Aburokyire no, yɛbɛyɛ no dɛn? Mayɛ me krataa nyinaa. Mese, Oh, me deɛ menyɛɛ ready, na mepɛ sɛ mewie me sukuu no ansa. Nti ɔmaa me step mother no ne ba no mmom nkɔ, ɔyɛ me nua no. Nti ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, aberɛ a na kɔdi aburokyire a, me ɛnnɛ a mefrɛ no koraa no, ɔnyɛ me nua ankasa ankasa nti no, ɔmfa me nyɛ hwee. But me na na meyɛ panin. But me step mother no bɛ convince me ara sɛ aburokyire no, ɛho nhia seesei. Saa yɛ adeɛ a mayɛ a m'ani mu hɔ paa. Kafra why? Mm. Mate. Nyame mmerɛ no mɛkɔ. One and two. Hello. Hello. Mepaakyɛw ma odin deɛ na wayɛ a wonyaeɛ anka wanyɛ. Mepaakyɛw adeɛ a meyɛeɛ a menyaeɛ anka manyɛ ɛne sɛ mekɔtena obi nkyɛn na nipa korɔ so wawale na afei ɔwaleɛ no nso na ɔwɔ girl wɔ baabi foforɔ ɔtumi soma me na ɔne ne yere no wɔn nte baabi faako. Wɔtumi soma me na makɔ frɛ makɔ frɛ wei no abrɛ no. Ne mpena no. Mekɔfrɛ no brɛ no nso a, na masan akɔka akyerɛ ne yere sɛ me kunu akɔfa ɔbaa abɛhyɛ dan mu hɔ. Nti na ɛma da biara wɔko. Nti manu me ho sɛ saa adeɛ no a na meyɛ no na ɛnyɛ mma me. Confusion Afei paa na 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 wo mayɛ create no. bronsam bi ama wɔn. Bronsam bɔ wo paa paa o. Nti na nti manu me ho. Nti me ankasa koraa na mahu me ho sɛ meyɛ bronsam ankasa. Kafra. Hey. One, two. Hello. Hello. Me pa cho ma me mo odin dia na waye. Ma afternoon. Afternoon. Mama we the best 3 years ni. Na me wɔ relationship bi me na ase mboa me. Ɛna meyɛ m'adwene sɛ megyae. Na anytime biara sɛ metumi sex a because of sɛ me ne bɛrima no nti na mehyɛ poni. Asɛ mayɛ saa deɛ na for 3 years ni ama mabɛyɛ addicted. Manya bɛrima wɔ me life mu sisi ɛbɛ me ne no yɛ biribi koraa mente hwee after sɛ me ne no ayɛ biribi no gye sɛ mesan hwɛ pono no ansa na mayɛ okay. Saa. Nti mesrɛ mo mommoa me. Yoo, nti wo ne no yɛ biribi wie saa na ɛba wo tirim sɛ hwɛ pono no a, yi wo wardrobe mu nneɛma nyinaa gu hɔ na bobɔ, why? Ɛnte saa nso a, bɔ wura dwaeɛ na twi. Wobɔ wura dwaeɛ na wastarte twi w'adwaeɛ. Bɛtwi bɛwie no na atete w'ani so, why? De ato so. Ah, nti ɛno ano no, saa mente no ano no. Adeɛ ne sɛ hwɛ pono no akɔtwi adwaeɛ a, wobɛhwɛ. Ah. One. Hello. Hello. Pacho mo odin deɛ na wayɛ. Pacho, adeɛ a mayɛ a manu me ho paa sɛ mehyia ɔbaa bi na meyɛ ne papa. Ɔma menu me ho sɛ meyɛ ne papa. Yo. But adeɛ a mehyia no ɔka kyerɛ me, na mehyia meka kyerɛ no sɛ mepɛ no. But ɔka kyerɛ me sɛ ɔne boy bi na ɔwɔ hɔ na ɔbɔ ne teetee no. Ama boy no abɔ ne ho dua. Nti sɛ metumi aboa no a, na ɔmo ada no dua no a. Me sɛ okay. Nti meboaa no almost dua ɔfrɛ nsuo mmiɛnsa. Nti me yɛkɔtu dua no nyinaa woyɛ no mabɔ ka bɛyɛ 25 million. Nti mede dua no bɛhyehyɛ hɔ. Nti gye na afei so na ne boy no akɔ baako. Na boy no sɛ ɔnhwɛ akwadaa no. Ɛna mese sɛ boy no sɛ ɔnhwɛ akwadaa no a, ɛneɛ ɔne ne ne papa no fo no yɛ ɔnhwɛ akwadaa no, akwadaa no nyɛ ne ba. Na megye akwadaa no tumi hwɛ no. Ɔka kyerɛ me sɛ boy no sue mama boy no akɔsua adwuma nti kyerɛ akwadaa no. Na me nso nso mesua adwuma. History ne wa ɛne ɛyɛ na bra studio na asɛ wo deɛ deɛ history paa na wo de ma yɛn. Hello. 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 Good afternoon, mama. Afternoon, maame. Deɛ na asie mo odin mo ano so kakra. Mepakyɛw um, asafo a na mewɔ mu. W'asɔre a na wowɔ mu. Mepakyɛw ae. Yɛ sɔfo panyin paa no ni afi na aka kakra ma no akɔ pension. Ɛna mpanimfoɔ no yɛɛ sɛ nka wɔbɛbɔ n'aba so ne nnwuma pa nti. Ɛna me nso youth no a yɛwɔ mu no, mpanimfoɔ no atena ase ayi nnipa tu bi a ne yɛkɔkɔ siesie papa no hɔnom na ɔnoa aduane ma no because ɔnni yere. Nti last bi mewɔ fie na asɔre mpanimfoɔ no bi baa me hɔ. Me koraa na ɛyɛ me sɛ wɔrekɔ nsrahwɛ ɛna wɔba hɔ but wɔn sɛ nyɛ nsrahwɛ na wɔreba but wɔreba ma mayɛ adeɛ ama wɔn. Ɛna mebisaa sɛ adeɛ bɛn? Wɔse wɔpɛ sɛ memfa asɛm nto yɛn sɔfo panin no a ɔbɛkɔ pension ama wɔabɔ n'aba so no. Memfa asɛm nto so sɛ ɔne m'ada because of sɛ me na metaa bɛn na mekɔkɔ noanoa aduane ma no. Nti me saa wɔkaa saa na sɛ ɛyɛ m'adwene mu naa kakra. Wɔse wɔbɛma me 3000 momma menyɛ no saa kwa. Ampa, megyee sika no na meyɛɛ asɛm no sɛdeɛ ɛteɛ ara. Mekɔ kɔka kyerɛɛ yɛn panin paa, district panin paa, sɛ sei na sɔfo Asumasi bi ayɛ me. Ma meguu n'anim ase pɔtɔɔ. Ɛna saa nso a na mesi ne no teɛ no, wɔn gye diiɛ because yɛkɔɔ kɔnoa di me ma no, yɛkɔ siesie hɔ, yɛ biribiara. Na hwɛ, memiamia m'ani suiɛ. Nti ɛma wɔn gye dii sɛ ampa, mama. Saa time na mewɔ 23 years. Seesei mama 38 years. Menam kɔ a bɛrima koraa mfrɛ me na maware. Menwareeɛ, menwoeɛ. Mekɔ kɔka kyerɛɛ asɔfo mpanimfoɔ na wɔmaa meyɛɛ saa no a, wɔse wɔnnye nni sɛ ɛyɛ ɛno ntia na Nyankopɔn mmerɛ ne mmerɛ pa. Ɛno deɛ ɛyɛ ampa nso megye di sɛ deɛ mede yɛɛ papa no na ɛhante me sei. Na papa no ɔte ase? Seesei deɛ maame wafiri mu. Oh. Wafiri mu koraa ma ɛno nti na mede kɔ asɔfo mpanimfoɔ hɔ sɛ nka wɔnyɛ biribi mfa ho. Wɔn nso se wɔnnye nni sɛ ɛno ntia. Yoo, ɛnneɛ wode adeɛ wei deɛ wode wu mmom. Nyame no abɛhu wo mmɔbɔ because sɛ ɔsɔfo panin ayɛ n'adwuma awie bɛkɔ retirement ne yɛbɛbɔ n'aba so nti asɔrefoɔ mpanimfoɔ tumi bɛma wo 330 330 million sɛ fa asɛm kyɛnkyerɛnkyɛ sɛ kɔto papa a wawie n'adwuma kɔgu n'anim ase wonwale wonwoeɛ eti me no menkɔbɔ mpaeɛ anaa menkɔyɛ dɛn ma wo wɔse bɔne no bi wɔ hɔ a ne agyere owuo mu o Eti ɛneɛ wɔs ayɛ as kyerɛ sɛ church politics ne deɛ ehu kyɛ bibiaa ama papa no awu because ɔna ɔse papa no anyi na ɔbɛkɔ retirement ae ɛdeɛ nko na mmaayewa bi mo pɛ ne yɛtwa ntorɔ ɛto asɔfo so ne yɛtwa ntorɔ egu asɔfoɔ so mekɔɔ kansere no ɛm sɛ dodoɔ na ntorɔ wɔn amena fofoɔ asɔfoɔ ne ahyehyɛ adwuma ne yɛde atia no Obi gyina so. Tu. Hello. Hello, mommy. Pacho emu odin yɛn kɔ. Mepacho deɛ manya m'anum ne sɛ metu kwan na meba fie nti meba no medu Mampɔnten na mede afirafira me. Woba no wotu kwan na woba fie na ɛyɛ dɛn? Hello. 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 Wosi wotu kwan wo ba na woduru Mampɔnten police station na ɛyɛ dɛn? Oh. Hello. Hello. Adusan yɛ nkɔ mmra nkɔ mmra. Sɔfo Maame, Awurade nyɛ wo kɛseɛ na ɔmmue ɔdom pono ma na abayɛ yi asɛm yi a ɔde too dwa yi me ho adwiri me firi sɛ ɔsom adwuma no ɛɛden sɛbe yɛ koraa yɛyɛ asɔre mpaninfoɔ a kakra nkakra yɛde ɛɛboa adwuma no ɛnyɛ bɛtɛɛ sɛ obi bɛyɛ adwuma na ɔɔkɔ ahomegyeɛ no akɔfa wei aba gye sɛ show yi so nko ara ɛna wobɛte abayɛ Awurade ɔhu wo mmɔbɔ wate me dɔfo mama wakɔ aba Adusa Herbal Clinic na mede wo aduro no. Nnuro a ogu oni gu so a wowie yi yɛ Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules. Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules, me ne wo kasa yi, ɛwɔ dwa so baabiara a yɛtɔn aduro. Ɛwɔ dwa so baabiara a yɛtɔn aduro. Wobɔ wura drug store, herbal shop, licensed chemical shop biara mu na wo sɛ mepɛ Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules a, wobɛnya bi atɔ. Na adwuma kɛseɛ a ɛyɛ pa ara yɛ sisi yadeɛ ne kooko. Sisi yadeɛ ne kooko. Sɛ wotɔ adusa mixture na ade capsules no ka ho na wo starte sɛ wonom a, kooko bi a ɛha woɔ, sisi yadeɛ bi a ɛha woɔ no, ɛbɛfiri hɔ akɔ. Tie no yie o. Kooko yɛ ade bɔne. Kooko na ɛka nnipa a na ɛsuru no. Obi wɔ hɔ a wohwɛ ne mfeɛ a wadi a sɛbe wɔyɛ akwadaa, wɔnyinii. Nanso kooko ama no abɔ aberewa by force. Sane sɛ akɔfa chronic waist pain, sisi yadeɛ a ano wɔ den ayɛ koankorɔ na ɛde abɛgyaa nnipa no so. Wɔgye ne ho annye, enti ɔnante kakraa bi a, gye sɛ ɔpɛ baabi twɛre na amena poapoa, amena bɔ sɛbe aberewa anaasɛ akɔkoraa amono. Mesrɛ wo, wonya adu sɛ ɛba Mesha ne ka so sɛ ho nonom a, Awurade kwan bɛfa so ama wo ho ayɛ fɛ. Obi wɔ hɔ a ne kooko yɛ kɛn wɔ ne tirim. Kooko wɔ ne tirim o, enti aberɛ biara ɔkasa gu nnipa so a, wonnya hwene koraa, pampan a ɛdi akyire no, Glonifene halitosis, Pampan a edi akyire no, ano wɔ den. Obi kooko wɔ n'ani so, enti ɛyɛ a na ɔposa n'ani saa ara, ɛwɔ ne mene mu, na wakora ne mene mu. Obi kooko nso, agu ne honam mu nketenkete nketenkete, n'ani ase ne ne wedeɛ mu nyinaa, kooko no agu hɔ nketenkete nketenkete nketenkete. Mesrɛ wo, kɔpɛ Adusan Herbal Mixture ne N'Adusan Herbal Capsules no bi na starte sɛ wonom. Saa kooko no a agu wo nipadua mu tuntum tuntum ne ade no, Nyame ahummɔborɔ bɛtɔ wo so, na Awurade bɛfa so de ɔgyeɛ aba. Obi wɔ hɔ a ɔhyɛ kaba koraa biara gye sɛ wɔsi ne kɔn sɛ mɛsi m'ataadeɛ yi. Kyerɛ sɛ wɔntumi nnya ne body koraa. Kyerɛ sɛ wɔhu sɛ nneɛma no atuatua ne ho no nti no, ɛmma wɔnfeeli comfortable sɛ wɔkɔ nnipa mu. Nom Adusa mixture ne Adusa herbal capsules. Awurade bɛfa so ayi afiri hɔ ama wo ho atɔ wo. Obi kooko wɔ ne yam nti yɛ na ne yam bom, ne yam bom sɛ kukurudududududu. Saa nipa no, wɔgya ne nan a na mogya na ɛrehwie no. Wo deɛ kɔpɛ adusa herbal mixture ɛne n'adusa herbal capsules nom, ɛbɛfiri hɔ ama wo. Wo kooko no sɛbe ahono, ɛyɛ swollen piles, abɛtua wo to, ɛstate yɛ bleeding na wo mogya ɛtu, akyire yi afei deɛ abɛyɛ swollen, enti ahono abɛhyɛ wo to, wo to ne wo to ntam hɔ no ɛhyɛ hɔ dendeenden, wo tena ase kakra bi a gye sɛ wokyea wo to, ɛyɛ wo ya ayɛ kuro, kɔpɛ adusa herbal mixture ɛne n'adusa herbal capsules no bi tɔ na nom, na wo bɛdi adanseɛ ahunu sɛ asɛm no a yɛreka nyɛ ano na yɛde reka. Adusa it works ɛyɛ adwuma ɔman mu herbal shop drug store licensed chemical shop bi a ɛbɛn wo mu no wo se wopɛ adusa herbal mixture ɛne adusa herbal capsules no a medɔfo wobɛnya bi atɔ anom ama ho atɔ wo wai obi wɔ hɔ a ne kooko no ɛkyɛ sɛ ɛwɔ ne nipadua no mu ankasa nti ɛde body itching honam keka na abɛgya no so ne honam keka no n'akyi yɛ no pɛpɛpɛ aha no wɔtiti wɔtiti ne kɔ akyi wɔtiti ne nsa ho wɔtiti ne ha ei ne ho nyinaa keka ho nea wɔnyɛ ne ho Kɔpɛ adusa a ɛba Mesha ne adusa a ɛba Kasos bi na tɔn nom. Saa ade no a ɛyɛ wo no nyinaa no, ɛbɛfiri hɔ. Obi wɔ hɔ a, kooko no ayɛ no sɛ infection no, wɔde nsuo ka ne ho a, gyagyagyagyagya, ei! Ne ho keka no ankasa, ɔnhu deɛ ɔnyɛ. Woyi capsules no tu a, na woahwie Mesha no tablespoon no six anaasɛ ice cream cup no one na wode aka ho anom anɔpa ne anwummerɛ, anɔpa ne anwummerɛ. Wonom no saa a, by the grace of Almighty God, saa kekakeka basabasa no a ɛyɛ wo no nyinaa no, ɛtuo bɛtwa. ama wo ho atɔ wo. Sisi yadeɛ koankoro abɛdwie wo so. Wo sisi yɛ wo ya ayɛ kuro, wo sisi no mu ayɛ kuro. Ɛmu hyehye wo, asɔɔto ase ntini ɛretwe wo, asɔɔ nan koko mu ntini ɛretwe wo, wodwe wo ho baabiara ɛnye, mesrɛ wo, pɛ Adusa Herbal Mixture ɛne N'Adusa Herbal Capsules no bi na tɔ nom. Yesu adom, saa adeɛ no a ɛreyɛ wo no, ɛbɛfiri hɔ akɔ ama wo ho atɔ wo. Obi se, me deɛ me kooko no deɛ, adane mmerɛyɛ, nti ɔyɛ ɔbaa, barima, ɛde mmerɛyɛ abɛgyaa ne so a, Nonom bi na Awurade mfa so na wɔmfa ɔgyeɛ mmrɛ wo. Wokɔ Nkran wɔ Kanshi Drug Lane a, aduro no abu so sɛ ta. Repash wɔ bi. Ɛɛ sɛ Nathan Herbal Shop bi a wonim bi, ebi wɔ mu. Afei Hallos nso so wɔ bi. Wokɔ Accra a, Ashaiman yɛ Widama Pharmacy. Ne shop ne centres no, ebi wɔ Wid Lebanon, ebi nso so wɔ market hɔ, baako nso wɔ station hɔ. Ne nyinaa bɛnya bi atɔ. Nana Boakye hɔ, ebi gu hɔ bebree. Wowɔ Asabibiduro fie wɔ Tarkwa, Pɛna. Wɔwɔ Coronation Junction wɔ Cape Coast, baabi a yɛtoto tilapia no, yɛtoto fish no ara. Anaasɛ wokɔ Takoradi a, AA Mensah, Christ is the Answer wɔ Old Apɔkyenkrakra, Jeff wɔ Mankasim, baabi a yɛtɔn aduro biara, Twumasi Herbal, Akyemɔdan, baabi a yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha no, wose mepɛ adusan ɛba Mehya ne Capsules, wobɛnya bi atɔ. Woba Kumasi a, Freddie Mens, Misty Herbal, Danny Herbal, Kolenak Herbal, Oson's Chemist, ɛɛ Saks Pharmacy, Coastal Pharmacy, PFA, PFA, Tafo, PFA, dodoɔ bi apɛ bi a, New Road Junction, ɛɛ ne nyinaa wobɛnya bi atɔ. Kuro bi a, obi wɔ hɔ a wɔmmɔ ne kuro din a, saa deɛ ebi nni ha. Berekum, Newborn Chemist, baabi a yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha, Tamale PK Gombila, baabi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha, drugstore bi a wɔ ɛɛ kuro bi a wɔ so no, sɛ drugstore hɔ nko ara deɛ a, wose mepɛ adusan ɛba Mehya ɛne ne capsules. Sɛ wogye wɔn na yɛn mogya tu wɔ anaasɛ wo sisi no yɛ wo dendeenden a wonhu deɛ wonyɛ wo ho no, wonom adusan mixture ne capsules a, adeɛ no bɛkɔ ama wo ankasa no w'akoma bɛtɔ wo yam. Obi wɔ hɔ ɔyɛ barima, ne ntini, aduro no yɛde to ntini, dunsinkorɔ ne adeɛ no mu agu mu, nti obi wɔ hɔ nso ɔyɛ barima na ne mmarimasɛm akɔ fam, wɔgye ne ho baabiara nye, wei sei akɔyɛ sei, wei sei akɔyɛ sei, mesrɛ wo, kɔpɛ adusan ɛba mixture ɛne adusan ɛba capsules na yɛ ase sɛ wonom. Awurade rebɛfa so ama woagyina brane na moadi adanseɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ekuro na ɛwɔ ne ho. Yɛ telephone number na ɛda TV no so no. Wɔn a wɔtie radio no nti, ɛnkyɛ biara mɛsan de number no ato dwa. Na sɛ wonte biribi ase a, na wotie radio a, woafrɛ Maame Adusa anaa Papa Adusa na woawe, woawe, woaka wo haw no nyinaa, woabe wo haw no de agu hɔ, na Awurade afa yɛn so na ɔde ɔgye aba. Yɛwɔ clinic wɔ Kumasi. Yɛ a yɛwɔ mfidie a yɛhwɛ nnipa, yɛyɛ detoxification nyinaa wɔ hɔ, yɛyɛ massaging, physio therapist wɔ hɔ yɛ a ɔbɛhwɛ woɔ. Kumasi Soame, Magazine Makuro, wodu overhead no ase ɛhɔ ara na ɛwɔ. Soame Makuro, overhead no ase, ɛhɔ ara na ɛwɔ. Goil filling station no, baabi a ebu petrol, petrol shell wɔ no, Goil hɔ no, ɛhɔ ara na ɛwɔ. Accra ɛwɔ Abeka La Paz, Las Palmas yɛ ɛwɔ traffic light no ase ɛwɔ La Paz hɔ no. Woduru hɔ a, outer lane no a ɛda n'anim hɔ no ara, Pizza Man dan no akyi na ɛwɔ. Wokɔ Sunyani ɛwɔ New Town, Erikus kwan no so, wote Erikus so a, ɛne Susu Gold di animhwɛ. Kuro bi a ɛwɔ so biara, wo sɛ wopɛ adusa. Ɛnnɛ, obi deɛ ne dodo a wɔnom. Tie, me ne wo kasa na wofa pɛn ade bɛtwerɛ number no. Obi deɛ ne dodo yi a wɔnom. Kane no yɛsi yɛnom dodo, adusa yɛ dodo o. Wonom a ɛnka ho, anigyesɛm ne sɛ wonom a ɛnka ho. Ɛnnɛ obi rebɛnom kooko aduru a na wɔsuro, wɔaposa n'ani saa, woka so a wɔntie. N'ani poro nsuo, nisuo retue gu no, woka a wɔmfa. Wɔkwan ne mene mu, wɔposaposa n'ani, wɔtiti n'asom, wɔde pɛn wurawura n'asom, kyerɛ sɛ, Nipadua no, kooko no ho ahokeka no agu n'ani ase ntuntum-tuntum, wobɛka a, wontie. Na kooko no a ɛwɔ w'ani no, woanhwɛ yie a, nnipa, wo kanea ne w'ani. Mesrɛ wo, wɔyɛ ɔbaa, ɛde kuru abɛda n'ananmu, enti ɔne barima hyia kakra na ɛyɛ no ya, nom bi. Yɛ berɛ na yɛ bi nti ɛ. Memfa telephone number no nto dwa na yɛnsɔre. Ɛyɛ 0500 110 115, 0500 110 115, ɛna 055 700 98 24 055 700 9824 055 700 9824 anaasɛ 25. Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0500 110 115 0500 110 115. Ɛmu biara a bɛfrɛ biara no, wɔde Odesa asoɛeɛ. Woka sɛ Odesa Herbal ne yɛagye so sɛ m'adansie ni. God bless you. Yɛda ase ma yɛ bisa bisa ade kudeku herbal center sɛ diabetes ɛma wayɛ mmerɛ kɛtɛ so mogya borosoɔ ne ho sayare gonorrhea syphilis candidiasis ne deɛ ɛka ho ɔyɛ ma enlargement ne nyinaa adeɛ bɛtu aseɛ 0243 205 969 na ɛno nso ho asɛm ara ɛno no. Mepaakyɛw Kojak Pharma. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ hɔ. Kojak sɛ ɔno na ɔde Procold aba. Ɛbaeɛ. Yɛtu tipaeɛ, Ɛbɛkɔ, afeɛfeɛ, ne nyinaa pɛku bɛdwane. afiri hɔ. Ɛbɛkɔ. Wayɛ apɔɔsen a ɔde gyabidie ahyɛ mu. Ɛbɛyi wo se Se ase, ase konko ne ne nkonkonene ama nyinaa. w'anum ayɛ hwahwahwahwahwa. Na watumi asere. 0531 069 945 Sister Kiddy Glamour and Wardrobe. Yɛde yɛn ani rekyerɛ hɔ. Wonyim akɔ hɔ kɔtɔ wo ho nneɛma nyinaa, wo Ne list no a nyinaa doctor de ama woɔ no. ɛwɔ hɔ. Nkɔdaa ntaadeɛ, Abu so. mpaninfoɔ deɛ, mmaa ne mmarima, Ɛfɛ. jewelries, mpemprawadeɛ ne deɛ ɛka ho nyinaa. Ɛyɛ kama. Yɛwɔ Ahodwo, Atenga Junction, yɛne China Mall ne di Yɛmfa anumkyɛ. yɛn ani nkyerɛ Saa hɔ. da no Ahensan nso wobɛhu yɛn 0245 749. 111 Medi mafo sɛ w'ani ama wo a. Doctor Time da so. Ɔgye ne ho die nti. Ɔbɛtwa bra ato wo yadeɛ so. Mepakyɛw, diabetes, stroke, Ɔbɛtu ɛne deɛ aseɛ. ɛkeka ɛka ho nyinaa. Ne nyinaa bɛkɔ. Yɛwɔ Abuakɔ Agogo ha yi Yɛmfa ara. yɛn ani nkyerɛ hɔ. Nkran Pokuase Mayera. Yɛrekɔ hɔ. 0244 774 282 Yɛnyɛ birthdays no mfiri hɔ na afei yɛnkɔ confession no so. Kelvin. Daakye Hemaa Ama Dorcas ɛnɛ ɔdi n'awoda hwan na ɛwehye no Mrs Rebecca Bless ɛna ɛwehye no happy happy birthday Daakye Hemaa na wodi w'awoda yi eh, Owura yere Rebecca Bless sɛ woyi mpaeɛ bɔ mpaeɛ ma wo sɛ Awurade nyi wo firi adom kɔ adom mu. Maame Agnes Owusua Gyasi ane wo nana Abrampa Mensah Abrampa ah wo maame ahaa Auntie Age ae Na kyerɛ sɛ eh, kyɛkyɛ wɛre ɔn. Yoo, Auntie Age, Abrampa, ɔse ɔma wo happy birthday. Ɛnɛ deɛ ɔse nneɛma nyinaa ɛka no ɛda no so. Wayɛ shopping paa. Eti ama fie deɛ abusa no baabi a ɔde kɔɔɛ. Ɛnɛ yɛ asɛm kɛseɛ. Atotɔ nneɛma papapapa. Edwa yɛ a wadi ayɛ a ɔde ba. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wabɔ wabɔ ka, abɔ ka. Yɛbɔ mpae sɛ Onyame nhyira wo ɛnɛ a wodi w'awoda yi. Wei nso yɛ wɔfa dɛ na wodi n'awoda no ho asɛm biara nni krataa yi so. Na nti wɔfa dɛ na wodi n'awoda wei CEO wɛn. Eh, no, ɛnɛ wɔfa dɛ wodi w'awoda and yɛ wish you happy happy birthday sɛ Awurade mmoa wo. Hwan na ɛwish no? Frimpong Manso, yo, Onyame nhyira wo. Yo, eh, Philip Kobena, yɛne ayɛ bra Philip Kobena senior, ae, ɔwɔ eh, Sompa Sports, mm. Kumase, na ɛwɔdi na woda, ae, nti yɛbɔ mpa yi apaeɛ ma no, sɛ yɛdɔ no bebree, mm. na wodi na woda yi, Onyame mfa nhyira pii nka no ho. Nana Adwoa Ɔfɛ nso ɛredi na woda nnɛ, ɔno nso, wan na ɛrehye no, ɛno nso ne ho asɛm ni krataa so. Nti yɛne ayɛ wish wo happy happy birthday ɛnɛ a wodi w'awoda yi. Deɛ aka no mamfa ama Nyame eh, Nyame Green Ventures ɛno mmae ɛna Kai Senior Mine Enterprise ɛno nso mmae o. Hwan nie? Ne din wɔ he a din biara nka ne ho yi? Ahaa adɛn no. Nyame Green Ventures ah Safi so Safie so hene Kyeame Akyeame hene ɛna ɛrehyɛ no happy happy birthday nana nsia ah Safi nso Safie so Safie so Akyeame hene nana nsia ɛna ɛrehyɛ no happy happy birthday ane. Yɛnkɔ ahoma no so. Two. Hello. Ah, me sɛ champon yɛ sɛ ne papa wuo ne ne 50 years nti ɛne na ɛda so ɛgogo aso. Sɔfo meda ase. Me papa wu yɛ ɛnɛ second eh, February ɛyɛ 50 years. Ɛno nti no yɛn nuanom nyinaa yɛ ɔmo aburokyire ɛne ɔmo yɛ ɔmo wɔ Ghana yɛbɛka bom na yɛ celebrate Saa deɛ wɔ sɛ because yɛ yɛ papa wɔ bɔ bra de hwɛ yɛn paa nti no ɛna yɛ duru yɛ na ama yɛ nyinaa yɛ werɛ aho nanso no Nyankopɔn pɛ na ɔyɛ nti no yɛ da Nyankopɔn ase sɛ yɛ da so te aseɛ yɛ a yɛ ba bɛ celebrate wɔ sei nti me nuanom Na ne nyinaa din ne de sɛn? Ɔpanin Sɛɛ Kwadwo a wɔfiri Duase Esire mu Sɛe Yoo. wɔde Esire mu Wɔwoo Sɛe sɛn? 55. Ah yoo. Ɔwosoo ne ho paa. Na Wɔne ne yerenom mmaa yɛ sɛn? wɔne mmaa mmiɛnsa, me maame nom wɔsi wɔn asiwa mmiɛnsa. Na na n'awadeɛ nyɛ yie, na wɔwɔ sika nti no, mmaa no bɛsɔ hwɛ a na kyerɛ sɛ wɔn atwe kora ne nnuro. Nti mmiɛnsa na ɔsi wɔn asiwa wɔ KO 99 Ashtown no, obiara wɔ 10 10 10 30. Ɛna ne yerenom mpanimfoɔ no a na wɔtwe kora nom ne adeade no, wɔn deɛ yɛ 25. Na nti Nti na ne mma nyinaa yɛ 55. Wo nuanom nyinaa 55, moyɛ 55? Yɛyɛ 55. Ebi awu, ba ebi wɔ hɔ? Ebi awu na ebi wɔ hɔnom. Na me papa yi, ansa na wobɛtena adum anaa baabi na wose wobɛtɔne adeɛ no, kyerɛ wokɔ marketing wɔ tech. Sɔfo maame, papa wei sɛ hwɛ a wahwɛ yɛn no, Ne ba bie na ɔyɛ a wa wa. Nti ɔwu no na ne yerenom yɛ sɛn? Wɔwu na yerenom yɛ mmiɛnsa. Wɔn mmienu awu ɛna aka baako. Nti baako wɔ hɔ nnɛ? Baako wɔ hɔ a yɛ ɔno nso nya 100 years. Oh fine. Nti ɔno no last year no yɛkɔ celebrate ne 100 years no. Ɛfɛ Nti no paa. yɛ saa yɛ maame no ɛna ɔte aseɛ. Yɛnni ne ho Ao agorɔ koraa. ae. Yɛ papa de wama yɛ maame no antwe kora. Nti yɛnom yɛ Ɔyɛ ɔmo yɛwɔ kama. Ɔsɛe foundation yɛ Oh fine. anuafoɔ no yɛnim sɛ wei maame na Mo wei papa ɔkaa mo daabi bɔɔ mu. ɔkaa yɛ bɔɔ mu Oh fine. ɛna yɛ maame nom nso ɔmo antwe kora Dabi. wɔtumi frɛ wɔn wɔn nyinaa tena ase di nkɔmmɔ wɔ keo ne ntena ashtown wɔn adi nkɔmmɔ awie no na wo a yɛ aduru so a wokɔ akɔda no na mmienu no kɔ na wo adware na wakɔ akɔda Yoo. adeɛ kye wɔn nyinaa nua aduane bom yɛ biribiara Oh fine. nti ama yɛn nso so ɔdɔ no ɛwɔ yɛn ntam Ɛyɛ nti na paa. meka sɛ yɛnom Hello. sei no ɛsɛ nka yɛnya kora nka yɛntwe ama awadeɛ no Ka bɛma na kɔbɛhunu amane. Yɛda ase. Sɔfo maame meda ase awurade nhyira wo. Nhyira wo nso. Number 2. Hello. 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 Mepaakyɛ yɛntie o. Mepaakyɛ o. Ɛyi deɛ m'asɛm na mepɛ sɛ nka mede ɛto no na moboa me kakra. Yɛtie wo o. Mepaakyɛ maware bɛyɛ 9 years ni ɛna Awurade yɛɛ m'adom na ɔmaa me ba baako. Me sure na woɔ no mewɔ bio. Ɛtwe ara 9 years akora no anya 9 years ɔbaa na family pressure. Wa wo baako Ma anya me 9 papa years no yɛ ma pressure. Na mo a mo so kwadu mo si no ma adi ne yɛ so de abre de esi etiri bɛtu. Papa, mo obi ma pressure. Wa wo bi ba na ebi ma ya a ɛmma obi ntɔ pressure mma wo. Why? Na deɛ ɛwɔ ne sɛ, ɔno na akɔ akɔfa girl, ɔba foforɔ. Wakɔfa girl? Ɔkyan. Yoo. Na ɔbaa no a me ne no te no nso so asɛ wabɔ me dua sɛ sɛ mfa n'akyi kɔwo ɔbaa foforɔ a, ɛkɔwo foforɔ a, nti ama me suro kakra. Ɔbaa no Na abɔ wo dua na sɛ nka ɔfa n'akyi kɔfa ɔbaa foforɔ a. Ɛne ɔbaa foforɔ kɔwo Na a. adɛn de wakɔfa no wawo? Mpakyɛ dabi, mema wo. Na afei ɛneɛ sɛ Nti mesuro adɛn sɛ. wɔnyem? Mpakyɛ dabi, asɛ mesuro because of deɛ ɔkaeɛ nti. Wosuro? Mesuro kakra. Na ɛneɛ tena aseɛ. Nyame mmoa wo wai. Ɛɛ, nso ka mepɛ bɛrima baako koraa ka ɔbaa no ho. Ɛnso wosuro duabɔ no. Ɛna mesɛ sɛ mefie kɔ anim. Ɛneɛ bɔ ɔyere amaneɛ na wodeɛ pa ne kyɛw na na ɔreverse dua no ma wai. Hello. Hello. Aha, Mommy, ma, afternoon. Afternoon. Ah, mpakyɛ bɔ ne ma yɛ a manu me ho paa yɛ. Mema obi lift wɔ Ketia na ɔba ma mpɔnten. Ɛna megye ne nɔmba na me ne ne kasa na mepɛɛ no. Nti next day mebe mebehyia no no na nsuo tɔ. Nti me ne no kɔ pake wɔ Mampɔnten police station hɔ. Na me ne no daa wɔ kaa mu. Nti na policefoɔ ne fire service foɔ no nyinaa gyinagyina hɔnom a me ne girl no reda. Efitu ateetee me ama me kaa menya problem. Nti ɛyɛ adeɛ a aha me paa Na ɛde na akɔnnɔ manu. nko ara na ɛyɛ a na nti ɛyɛ a na ɛba mo so a, ei! Polisifoɔ ne firefoɔ nyinaa gyina hɔ a ɛmpusu koraa Me kaa stirrrr. no na yɛabɔ ne nyinaa tinted baabiara anim ne akyire ɛyɛ kaa yɛ kaa ɛwɔ din mebɔ din a wɔn bɛhu. Enti woyɛ wie ndeɛn na ato wo? Me wie a handle me ama ɛfiti wɔn de me kaa no anya problem saa ama ɛsei koraa matɔn kaa no. Na girl no woda so ne no wɔ hɔ? Girl no fiti hɔ na me ne no yɛɛ saa bio nso menhuu no bio. Mehuu no ɔyɛ adwuma wɔ bank but fiti hɔ menhuu no bio. Fa ne number ma paa na ɔmɛtu ɔmɛtu honhom no ma no. Pakyɛ wo sɛ? Gyina so na ɔfa number na ɔde wama diifoɔ paa bɛtu honhom koro ɛtew so afiri wo so. Yɛmfa de twa to. One and two. Hello. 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 Mr. Mr. Champon, mumlem. Maame, eh, me ni bi, ɛnɛ me me nyi bi na adwuma wei no ankasa me hunu deɛ mɛyɛ me ho. Kyerɛ sɛ, ɛka a me me bɔ n'adwuma no mu no koraa no, ɛkyɛn. Ei, ɛɛde no. Yi ni hwee, me ma 500. 5 million, momfa nyɛ kaa sika nkɔ wate. Na kɔ fie. Monkɔ mo akyi. Ɛyɛ dɛn a mpanimfoɔ wɔ hɔ. Momfa amaneɛ nkɔbɔ wɔn sɛ deɛ w'ase de ayɛ wo ba ne wo nana ni, na deɛ wɔn bɛyɛ no, wɔn nyɛ ma mo. Why? Syphilis. Ah, sɛ wo Nti sɛ yadeɛ wɔ wɔn hɔ. ntreati syphilis na akora no wɔn wɔntumi ɛ. Ah, ɛno deɛ ɛno deɛ nti ɛno hwan na Wɔn ɛkɔ treat nka nkyɛn ɛkɔ wɔn wɔn nfa madam nkɔ ah hospital. fa na fa no kɔ hospital Kevin Ɛnyɛ saa akora gyema no no why. wɔnyɛ ɔbaa o. Ɛna ano yɛba nifrani no a ɔbaeɛ no Edwin eh, Doctor Esi Agyiriba ɛsɛndee no 5000 Abigye moanya bi nti yɛsrɛ eh, mo a mohwɛ eh, yɛ maame eh, Sophia Piasare mental health nurse London ɔso ɔkyena ɔde bi bɛba nti yɛboaboa ano kakra na yɛnya bi a boy no ɔno nso investigation kakra a yɛafa ne ho no ɛsɛ yɛhwehwɛ nsɛm mu na yɛpɛ ne papa ne number koraa ne ne frɛ frɛ papa no because yɛse school no a na ɔkɔ no kura yɛkɔyii no adi papa no na ɛkɔpa akyɛw ɛmaa no na saa boy no ɔno nso bɛsɛ ɔno nso ɔyɛ anɔda ankasa anɔda paa yɛwie obi frɛ me frɛ me paa sɛ yɛ yɛansa na no yɛma ne papa no nyɛ awe because yɛn yɛ din mu na ɔde bɛkɔ school no biribi kɔsi hɔ a nti yɛne yɛn yɛ yɛn yɛnya sika no a yɛbɛfrɛ papa no yɛbɛfrɛ boy no sɛ ɔmfa ne papa no mba no ma yɛ yɛpɛ sɛ yɛne ne papa kasa na yɛtie deɛ ɛwɔ mu ankasa. Ah, yɛnkukuru sika no mma no saa. Nokwasɛm. Na yɛde bɛma no koraa nso a, yɛn na yɛbɛakɔtua school fees no. Ɛwɔ baabi korɔ Ɛne no. biribia. Madam, yɛawie wae. Ei, madam, wawie da, sɛ saa, awia nda ase, asi kwan so rekɔ. Yoo. Aha, wo deɛ yɛ, tena hɔ a na da ase, na sɔre kɔ. Meda ase wa, Nyame nhyira wo. Nyame nyɛ wo kɛseɛ, ɔnyɛ wo bebree. Nea Mr. woyi fi no Champon. Nyame mfa nhyɛ wo ma. Yoo, kasa wate. Sɔfo maame meda Mo deɛ ase. yɛdi mo akyi a. Sɔfo maame. Hmm. Ohia no ama ayɛ me sɛ mo adwene ankasa no asɛe. Onyankopɔn bɔɔ yɛn no, wɔma yɛte aseɛ sɛ ɔno na yɛnsom no. Nti yɛn nyinaa obi retu mmirika akɔ asɔredan mu na wakɔ akɔnya ɔfɛn sɛ ɔgyeɛ. Na bɛkɔ asɔredan mu na asɔre mpanimfoɔ ne asɔfoɔ bɛtumi aka akyerɛ akwadaa sukɔnom a wosom ɔsɔfo panin bi sɛ fa asɛm sei to no so. Na watumi de asɛm no ato no so paa kyinkyim w'ani ase asu ma ɛne asɛm no ayɛ pɛ because na abɛn no na ɔnoa aduane ma no. Papa yi nso na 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 wɔkɔ retirement ɛno nti animguaseɛ no ɛhyee no. Ɛno koraa bɛka ho bi koraa nti na ebi a ɔde wuiɛ because ɛkɔba no saa no yɛnnya ne kwan yie. Ɛno nti no girl no nsunsuansoɔ no a ɛyɛ aba no mebɔ me nsam da Awurade ase. Awurade ayɛ adeɛ paa. Obiara nsua nyansa wɔ saa adeɛ wei sei. Sɛ obi si gu obi anim ase. Ghana ha sɛ ɛkɔ so papapapa. Obi pagya Nkurɔfoɔ ho wo nsɛm ho na ka. obi pɛ sɛ ɔde Ahoɔyaa ɔde saa saa ɛyɛ saa ne saa YouTube. saa ahoɔyaa ne anibereberedeɛ nti no yɛgu nipa anim ase wɔ Ghana ha sɛ monhwɛ yie. Nti girl no nea metu no fo ne sɛ pɛ biara mma mɛsa no yareɛ. Wɔnkɔ gyina asɔredan mu hɔ nom na asɔfoɔ ne elders no a wɔn kaa saa kyerɛ no no wɔmmu obiara din na wɔnkɔnfɛse. Wɔwie a adeɛ wei sei no me me se Yesu Kristo nti ɛbɛkɔ me wɔ ne mu gyidie. Ɛna ebiem nso sɔfo maame sɛbi sɛbi ewiase yi a yɛbaa yi nyɛ bɛɛma yi a wobɛware no nyinaa na ɛwɔ sika. Na nyɛ bɛrima nyinaa nso sɛbesɛbe, ewiase nyɛ obiara na n'adwuma ɔbɛyɛ ara de akɔ awieɛ. Ae, ae, obiara de bɛkɔ awieɛ. Tɛm biara no, nsɔhwɛ kakra ɛbɛba. Enti no, mmaa no a ɛyɛ a wɔn deɛ sɔɔsɔɔ kyekye nko ara na wɔpɛ no, pɛ sɛ mema wote aseɛ sɛ, wo ne wo kunu te hɔnom a, wopɛ adwuma bi yɛ. Yɛ adwuma na wo kunu nso so ayi n'adwuma. Enti sɛ wo kunu adwuma no sɛe a, wo wode wo deɛ no bɛboa efie. Na woakɔ akɔ woakɔ akɔ akɔma wo kunu adamfo paa afa wo. Ɔda so ba fie hɔ nom ɛno ɛbɛ abɛdidi. Wo na wo san sɛvo no. Abira wonim sɛ wo ne no afa saa kwan wei sei so. Wo, meka kyerɛ wo sɛ woankɔnfɛse ankyerɛ wo kunu. Wo kɔnfɛse kyerɛ no sɛ ɔde no gu a it's better. Anyɛ sɛ nsunsuansoɔ a yɛreba so no wahu. Nyɛ mmarima nyinaa na yɛbu wɔn kwasea. Nti wɔn nhwɛ yie. Sɔfo Maame Manuel sɛ obi ntoa so. Meda ase. My lady, hmm. Meretoa so afiri baabi a Mesa Kyampong siiɛ no ara, na mmaa no bi na ɛyɛ a mebisa wɔn sɛ, Hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ wo kunu adamfo ɔnyaa wo a ɔne wo nna? Ɛyɛ a na mmaa no bi adwene sɛnea ɛsi wɔ fam fa no, my lady, ɔbaa bi wɔ hɔ a ahokyerɛ kakra ba fie pɛ na ne ho ahyɛ aseɛ po. Na wo ɔbaa no a ahokyerɛ ba fie a wo ho ahyɛ aseɛ po, kyerɛ sɛ wo no, wontumi ahokyerɛ nti deɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Yɛ adwuma na wo kunu kɔ fam a wo nso wode wo deɛ asɔpɔte no. Wo kunu kɔɔ fam, wodi wo kunu wo My lady, asɛm no ɛyɛ me ya paa. Woatumi ne wo kunu adamfo akɔ akɔda ma ɔda ba fie. Bɛrima no Ɛm, nsuro ei! ɛnfɛle. Ei, ebinom di bɔne o. Ma mo, wotumi nya akokoduro sɛve wɔn mo sere. Ɔbaa a ɔbɛkyea, wobɛ, wobɛnwee wo se agye so. Ah, dwene sesa ma okua te akonnwa. Ɛnso so na bɔne kakraka a ɛhyɛ, ɛhyɛ ntoma mu, my lady. Mmaa no bi tiri mu ɔden wɔ kwan bi so dodo. Na berɛ yi so ɔno nso akɔ akɔdi between na yi, between na banza. Wo no kyerɛ sɛ yɛsomaa sɛ kɔfrɛ main chick berɛ a woakɔfrɛ no, kɔfrɛ side chick a wowie a woabɔ main chick amaneɛ. Woama legal wife ne papa yi abɔ atwɛdeɛ asɛe wa. Ɛnɛ deɛ woka woanu wo ho. Wonya nu wo ho. Berɛ yi nso so ɔno nso so akɔ akɔfa passenger bank ni. Ɛwie fire service foɔ nyinaa gyina wo kaa ho. Wonsuro, womfɛre. Woahu, woahu adeɛ a woagya ato kaa no mu afei kaa no engine nkɔ yie nti woatɔn wo kaa. Seesei wonni adwuma yɛ. Enti seesei yɛreka sɛ unemployed citizen a, wo aba abɛka ho. Wo deɛ na anka wowɔ kaa twi o, nanso adwaman nti. Na my lady, nipa a n'asɛm nso yɛ me ya yɛ abaayewa a watumi anya akokoduro, 3000 Ghana cedis, wagu papa panyin anim ase. Hwɛ adwumaden a wayɛ. Ne nyinaa no woantumi anwene. Wo se na mewɔ 23 years. Na wowɔ 23 years na ɛnɛ wowɔ 28 na barima biara no sɛ wɔ sɛn 30 years, 38 na barima biara mpɛ wo a na ayɛ deɛn? Ɛnyɛ hwee, bɔne a wodiiɛ no wei ɛso akwatua ɛso akatua na woagye no. Na afei barima a deɛ mede no retwa toɔ yɛ barima a ɔno no wasi ne bo awura Dubai hɔ baabi kɔpɛ adwuma yɛ na Nyame adom oh Sɛ ɔmo ho ɔfɛ, mehwɛ ɔmo nofo egu ɔmo bo so a, ah, enti megye me pay a mede ne nyinaa ma broni baa. Ɛso, te yate so. Wei, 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 wei 50% off, discount. Ae, enti wo w'abusuafoɔ de ɔmo ani ato wo so wɔ Ghana ha Sɛ wokɔpɛ bra abɔ aba abɛhyɛ wɔn no, wote sika no ma Dubai foɔ mmaa asawofoɔ di. Ɛya my lady. Ɛneɛ deɛ aduro no gye ogyae, ɛnyɛ saa deɛ a ne tiri ho nyinaa bɛku. Na ɛneɛ yɛma no akwaaba, Zoom lion nso wɔ hɔ, obɛtumi apɛ bi ayɛ, ɛnna ɛbɛboa my lady medaase. Hmm. My lady, yoo, medaase Nyame nhyira wo paa. My lady hwɛ, abranteɛ a Ɔkɔgyinaa procession wɔ Mampɔnten ha yi. Madi krakye n'adwene nni fie. Deɛ sɛ n'ano Friday ɔnabo ba ha ɔnabo ware. Ɔnabo tutu ntoma ba ha. Nkokɔ papa. Ah, nkokɔ papa ɔtutu ntoma ba ha. Na my lady ɔbaeɛ na ɔbɛtena apata kɛse ase kente na wafira o. Ɛna ɔte apata kɛse ase. Mehu na na medɔgye. Medɔgye yɛ akyire na wafrɛ me. Ɛyi. Antwi. Bɛɛma Antwi. Bɛɛma Antwi boys ako. Na wafrɛ me. Nana Abrampa, wada Roma. Pɛ sɛ mede number bi ma na afrɛ na mesɛ mentimi ne case bi akyi. Fa case. Aneɛ mede bɛkɔ court na sɛ afa kɔ. Kɔka w'asɛm wɔ court. Ne sɛ mabrɛ. Wowɔ adwane, wɔse manwane na mefa adeɛ wɔ fie aba. Na sɛ de adeɛ, wode asɛm aba. Atumi akɔ a wɔse na mefa adeɛ wɔ fie. Nti bɛma ntwi wɔ ne ne tiri ara ne sɛ wɔkɔwe wɔ asambre yi. Wɔsɛ ɔno ɔdua nkube wɔ asieɛ. Mobɛsie mo adehyeɛ. Na moate bi awe. Ɛna afei ɔnya akonya no a. Ayamtu bi ayamtuo Nkuraba deɛ. Ɔkye nkuraba. Ɔfa no kwa. Anadwo ne nti. Monye na mo ne ne ansi mfikyire. Mo ne ne nsisi. Nsisi kuraba nim. Nti bɛma ntwi bɔ asi ako yɛ. Ɛhwɛ ɔno deɛ ne policy no no. My lady krakye na meka sɛ n'adwene nni fie no. My lady saa na ɔsɛ meka kyerɛ no. Ɛdi a kɔnɔ nko. Woyɛ nantwie. Ɛnɛ nkraman kora de fa mfikyire. Na wogyina police station kyɛ sɛ my lady ebi nne kɔɔto daa ho o. Hwɛ sɛ polisifoɔ mmerɛ yi polisifoɔ kye saa nneɛma wei nyinaa ɔse mensuro. Ɛhɔ a na mɛfo ɔbɛ my lady ɔmo somaa ne sɛ wɔmmra ne so. Wɔ ɔyɛ ne su ne ne ban. Ɛna wɔn yii obi sɛ wɔmmra na wɔmmɛsɔ no nhwɛ. Eti kaa no dis watɔn yi, kama lady engine no bɛyi. Ebekunu kura ha. Ɛdina akɔto mampoku. Ɛdina akɔto mampoku no mu. Odi gya na engine na yi na awurowuro no. Ɛdeɛ na nipa bi suban tantantan. Wɔpɛ no. Fa no kɔ fie. Na wofiri sɛ ofie so ayɛ ma agya nkwasi asɛm ne di. Na wote kaa no mu aka no agye mu. Fayafoɔ akwa no wɔ akoma o. Kyerɛ sɛ ɔnsuro polisifoɔ nsuro obiara. Enti my lady ɔno ara ne so na awia na ɛbɔ no. Na krakye na ɔkɔ piam Dubai my lady ɔnim nyansa baako koraa. My lady wowɔ fani ɛna ɔne ne wuo na wɔn nso wabɛduru a biribiara nkura no. Wowɔ fani wobɔ mpaeɛ ma no sɛ ɔwɔ Dubai. Ɛkɔbɔ bra ma agya nka ɔfa ase hwɛ nkwaseasɛm a wakɔdie. Ɔkɔhwɛ aborɔfo to ho na wɔn nomfo nti kyerɛ sɛ wɔgye ne pɛ a na ɔde aduru hɔ ama ɛsɛ wayɛ nipa a yɛte ne nneɛma so. Ɛnam sɛ ne bɛrima mu ɔden na so nti ɔkɔ a ne yɛhwɛ aso sɛ ehu ɛna wɔgu so na saw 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 hwɛ sɛ nkwaseasɛm a wakɔdi aba. Ɔkɔ koraa bɛkɔm na abusua sika ne ɛde bɔɔ ne bosea ɛsɛ wɔmfa nkɔ ɛkɔyɛ adwuma mɛtua nkwaseasɛm a wakɔdie. Ɛ, wo a wote saa bia, gyae saa nkwaseasɛm na ɛmmoa wo. Ɛna Malady, awuraa no a ɔse ɔno deɛ animguaseɛ na ɔbɛgu nnipa bi, Malady, yɛde awuraa yi deɛ reto nkyɛn a o, yɛma nnipa bi ate aseɛ sɛ saa social media ne Facebook ho a, deɛ aba yi, sɛ ne nyinaa ne ɛka mo wɔ social media. Malady, ebi gyimi wɔ so dodo. Ebi gyimi wɔ so na wɔn sua nyansa. Obi tumi fa panin bi de ne bɛtena afidie yi so horo no ka nkwaseasɛm a anim de to ne so. Obi nim wo ho hwee. Na ɔka ne sɛdeɛ asɛ. Ɔka na wo abɛsɔ so. Na kyɛ sɛ watrɛnde na ɔde akɔpɛ sika. Ɛka me nkonko. Anka da biara no. Wo YouTube na nipa fɔ Anka nipa mma. Ɛno ara na ɛbɛhwɛ ama wo. So ɔte asɛ ma lady. Me baabi a Nyame ahu me mmɔbɔ yi a matotɔ mu a Nyame de Abɛduru ha. Na wo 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 ade korɔ no a woyɛ no social media na nnipa fɔɔ pɛ na ɛhwɛ wo no. Na me mma bɛsosɔ Na so. meyɛ nnwan a sɛbe Nyame de agu me nan ase a wɔn wɔ me mu gyidie. Na me me ne wo abɛda gɔta mu. Dabi. Ɛnneɛ wobɛda obi mu akyi. Wobɛda wobɛda hɔ awu. My lady, Me ama. enti saa awuraba yi, my lady, ɔnsee sɛ ɔno ara ne tiboa ne ne die. Ne tiboa ne di no ma lady. Madi kan aka sɛ yɛwɔ akatua bi wɔ hɔnom a yɛgye no asase yi so ansa na atemmuo no wasan akɔgyina anim o. Akatua bebree wɔ hɔnom a wobɛfa no sɛ nnɛ meyɛ enti biribiara nnim. Wobɛgye saa akatua no seesei n'ani abere repɛ barima aware awoɔ. Seesei wɔse wɔnhyia obiara. Ma lady wei sua. Sɛdeɛ Minsɛ Kyampɔn de toom no akwankyerɛ no ara na ɛda mu no. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔware na ɔwo bi a, ma lady ɔnwura asɔredan no a na ɔwɔ mu no. na ɔnkɔbobɔ elders ne asɔr mpanimfoɔ no din, Wɔn a wɔmaa no dii saa wɔn a wɔmaa no dii saa nkwaseasɛm no, ɛne ne sika a wɔgyee, saa tam so sika a wɔde ahyɛ envelope mu de akɔto wɔɔta so, na wɔnka saa asɛm wei ma asafo mpanimfoɔ ne asɔrmma nyinaa nte. Sɛ ɔde wɔn tie a, Nyankopɔn de akyɛ no, ɔbɛnya kunu no bi. Na sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔno deɛ sɛ yɛ wɔde bɛhyɛ no a, ɔde bɛkɔ wuom, ekunu no ɔnnya bi, anpo koraa na waba abɛwo. Malady, nnipa bi bɔne wɔ bi tirim, Ɛna ɛtɔ so biom, krakye no a ɔfrɛɛ sɛ ɔno, wɔn de ɔdampra wɔsɛe papapapapa. Confusion a ɔno no sɛte, ɔno deɛ da bia ntɔkwa, wɔkyɛ sɛ wɔn na gyegye ntɔkwa so wɔ fie. Wo papa ni abere twem, wɔse kɔfrɛ ne bra na di mmirika, wokɔfrɛ no afa akyire akɔbɔ ne yere amaneɛ sɛ, maame hwɛ papa de ɔbaa bi abɛhyɛ wo, na sɛ ntɔkwa de, da bia ntɔkwa hɛ, wo a wote saa bia hwɛ yie. Wonim sɛ sɛ wei baako wui a, ma lady kakra kyi na akɔfa owuo no de aba. Enti yɛbɛsrɛ saafo no, yɛ a modi mpra ntɛm ma awarefoɔ bi no, sɛ woanhwɛ yie a, wobɛkura no hwirenhwiren. Deɛ ɛbɛsi biara no, wo din mpa mu. Nti my lady, w'adaworo ma yɛmfa nsi. Ɛne deɛ ayi deɛ ɔkɔfo ayi na ɔbaa no ɔbaa no deɛ no. Ayoyoyo. Ɛna wei no nso ɛyɛ deɛ engine adamfo bɔne a wafa n'adamfo yere. My lady, ɛna ano aha yi ara na na wote, anaase hwan ne wo kunu adamfo? Wohu sɛ da biara no w'asɛm a woka no ɛho nsɛm yi ba o, Nyame de wo yɛ adwuma o, hwɛ hwan ne wo kunu adamfo? Kwasiampani wotumi san nya akokoɔduro kɔ wura fie hɔ, womfɛre, w'ani nwu asɛm. My lady, sɛ awura no antumi ampaa mu anka ankyerɛ ne kunu no a, krakye no bɛ poison no, efisɛ ɔpɛ ne yere no. Eti na ɔba bɛdi n'aduane no. Sɛ awuraa no se ɔpɛ ne nkwa na asomdwoeɛ mmra fie a, ma lady ɔmmɔ ne kunu amaneɛ sɛ, Bɛrima, kaa ne sɛ yɛ a na yɛnnya sika ntɔ engine no, mebɔɔ w'adamfo amaneɛ, adeɛ a ɔne me yɛeɛ ni. Na sɛ ɔse ɔbɛyɛ kataso miamiaso a, sɛ ɔne kunu nim nsa nom a, ma lady ɔbɛku ne kunu no, ɔbɛ poison no na wabɛfa ne yere no. Enti mmaa no binom monsua nyansa. Ma lady yɛ deɛ yɛbɛka no sei sɛdeɛ ɛteɛ. Ɛduru baabi a, mode sikaniberɛ, barima no a ɔno sɛbe ne engine asɛe no, ma lady, wanya aboterɛ pɛ bosea. Wo ne ɔbaa kenkɔn, ɔbaa Goliat nti wokɔpɛ bi de aba. Wode aba, na nti nka sɛbe deɛ na ɛbɛsie sɛ ɔbɛkɔ ama wo kunu adamfo ne wo ada. Ma lady panin bi ka kyerɛɛ me sɛ ne yere, sɛ ɔfa n'akyi a, ɔno paa deɛ ɔnni nnipa a ɔbɛpa ne kyɛw ɔbɛte aseɛ. Ne nyinaa ne sɛ ɔpɛ saa nipa no ɔkɔm a ne ne no daeɛ no. Ebi ne saa asɛm yi a asi yi. Awuraa no ɔpɛ aberanteɛ no. Ɔpɛ no dada nyɛ yi ngye asɛm. Sɛ nka ɔmpɛ no a ɛna ɛyɛ kɔntwa torɔ koraa sɛ ma w'adamfo no ma me sika koraa ɔfɔɔsoo me na nka wɔn ntam nte. Sesie wɔda so da gyegye wɔn nyinaa so ɛrenoa aduane ma wɔn di. Afei na nso wote fie na ahu na na ayam hyehyɛ wo na wakoma bɔ huru. Ɔbɛnya akomayadeɛ. Pressure yi a ɛba yi ma lady. Awuraa no rebɛnya bi awu akɔ. Mmaa bi tirim ɔden wɔ saa nneɛma wei ho. My lady meda ase pii. Yoo, yɛde si yɛbrɛ kɔ ɛkɔbɔfoɔ. Abusuafoɔ yɛda mo ase yɛde asi Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa so. Hello, me din de Grow Fine. W'ano mu ato, wontumi nnidi. Sade kyi mi o, sade kyi, ade kyi mi no deɛ no yɛ mpa mu ka sɛ Yesu ɔyɛ adeɛ. Ewu kwagye Yesu kura, mede ma no bɛka, mede ma no bɛka sa. Bɛka, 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 bɛka. Sade, ade kyi ana, sida wɔ mo na yɛ wo, ewu nyame na no ya. Jesus mu ɛno na me nsa adom bi ɛwɔ Jesus mu anadi ɛno na me nsa ka ɛna yi bɛyɛ adom na me ti ase mire emu na me keka me keka ne wa emu na me ya wadi anwummerɛ adom bi wɔ Jesus mu ɛno na yɛn nsa ka adom bi ɛwɔ Yesu mu ɛno na dua ɛno na ne nsa ka anwummerɛ yɛ adom adom na ne te ase ɛno na ne te ase ɛmu na ne ke ɛno na dua ɛmu na ɛsɔ mi yɛ ɛma yɛn na yɛn mu to sɛ adom ɛno mire adom ɛno mi yɛ mɛ onyame na dum adom na mi ti ase wɔ wo sɛ yɛ wɔ awurade atum anwummerɛ yɛ ɛmu na mi keka mi wo ee ɛmu na ɛmi yɛ ɛyɛ onyame na dum adom ɔdɔ yɛ sue adom adom mi yɛ mi deɛ bɛyɛ yɛ so adom adom na mi ti ase ɔdɔfo emu na mi ke mi keka mi wa emu na mi yɛ eti nyame wo yɔ saa yini anabi amanyina kutu we serve a living God me so makutu makutu emo anyumno yɛto sɛ nyame wo yɔ saa yini ee amanyina kutu o yɛto nye me so makutu owe mabɔ wudi anadi nyame wo yɔ saa yini ye amanyina when we worship our Lord of hosts this evening eso makutu makutu mabɔ wudi anadi yɛto sɛ nyame wo yɔ saa yini ee amanyina kutu oso bia kutu wo me nso makutu ɛna anadwo yɛ yɛbɛbɔ didi wɔhonam nyinaa nyɛ awurade ayɛ pagya nyame ne ɛna nwummerɛ ha yɛvandi badosa we worship you our Lord. We worship you this evening. Adonai is your name, O Lord. Yes, so that you want to see you today. Yɛn Nyankopɔn yɛ ɔnokwafo Nyankopɔn. So me nyinaa yɛ sɛ Awurade dea. Prɛko pɛ na meyɛ deɛ kasa na ne mpɛ ne nso na mase ate. Aseɛ ne sɛ tumi nyinaa, tumi nyinaa, tumi nyinaa yɛ sɛ Awurade dea. Yɛn Nyankopɔn yɛ Onyame. Hena na yɛ yɛn sɛ yɛ? Ɛyɛ Awurade adom. Mipalagado. Miyakadadadadabadrabadosi. Eyamparabadada. Glory, glory, hallelujah to the Most High King. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Mi nyame.